Otec 1029Fm. Yampa se wototo akotire pompane so mo ne premire tentene ya pekura na yetio Pramoto abusuafo yamamu nyina ha bra so sansema hodo bia yaboaboa no sakasebo yede ebeto monim ensama yade ebra mo no de edimu akotene ebi enese yebebo hwi na yade ani akire eye adidase ya eno ewo eye amanfi ya ewo atoye mantem nkra firu no eba akire sem papa bi achewo no ankasa ne ba bamuwa akuma kwada no adan a enkodene kwa akwaji sikeduru Eljonfo nanu akire besan so ko we jagbawe ye no ewo nkran ne mpotemo abro se mefiri oba no sen koda mienu ama koto gata kesie bia ye wachire mu nam so mani manfa omo mpotemo pentenkwa omo ha pa ye front man ye de ni etre eye esremu atoye emantem nkra firi wan mo eba etre se wachire eye ababa wa bia wanya efie no aduasa enwotwe ono so akwakowe obi ba IGP diasra dom no bia kopiem e wo savana ye beka ye asase ho ntokwa nam so ma bi praye emperifo eye nhihye samno do so kakra bi ne apone de ama momone ye ntra kwama se ye de beba na wi epa mo na momotie na sane so fam ye se Asem Beba Dabi kase bo ye de ebremo aba fontenta video Facebook no so na Otec 1029Fm Otec 102.9FM foni ye de hwe bia no ye de beba ba beguso amatimi anya bia hwe ne bo mo hwe no na wo che na mfefo so atimi anya bi na omo so ahwe ensam a ye de ebremo abusuafo nyumakwe bia da roma no maso yase na ye de enam ene awiabre kwadwe Royal Enterprise new was the young country was already record have a Mr. Eddie Abedjas, do not for Crassi Nedru, the interior friend is Anderson. Baby, or yen running through the Finning Caribbean any home. I was your forces your yardum be General Webby and Casancasa, and no dancing or Buffy Club, however, how I dream pa, but swing Baba swing, yet why a calendar Yanuanum be Coco, Yanuanum be no dancing, or twas in to tune in Yanum be a bit free on promise ever. Ever baby or pa FM one or ever doom, and now poor sack about so room apidank heba won sabeka bi wombrum misty heba e wombrum e na saka heba so odo ani extra hod ma patase blockhouse on ma won sabeka bi Otec FM hanom oba also hwe kansela ejako won sabeka bi tab FM obo asete chiman so free FM won sabeka bi oba bi etro no bia no okwa na wabusa won sa ebeka bi nebom ya no afro krasini na nkasa he was ahma we say so 0244 470067 0244 470067 ofra ya beje so vital no eya no dia de never done de ho aba entu nya ba ko anu anu no aba ko so na dia ma akoda na ne akoda na obu na ne musi ya tom ade na de se yi monko so na mo no dia ba ye fia dio ne ye nya problem bia de o ne o mahodo bebrebe so ya ma drink e o ho no ya nkase so ya bi na ye dia ye cafe bia nim na hawadwen e no dan chen ya vata mokchoku ye di koko na ye ti obro ma kakao abusuade akoko bia no e ye papa ntim monko so na mo no ena vata mek banana so e honom ere de yankase kwadu na kwadu no de timi ya dada mempese me kire pusam akase eno edanche vata mek strawberry na nane de calcium omega 3 wom 69 asem mase ya atwom ahoden kwara na abusuan mesre supermarket bia mu obowura hodom a wo se vata mek nti ena wonam for perfect series and woman so a young woman ya and woji demon train as from Kurano can ya men so a no bag woman to me a trapper ma woko anim jiasena kacha to where from kokwanso a to me a dra na a woman crowd woman to me akon kind English language or you basic one a decosi a yejesa free no over power water people KG1 a cosi basic 6 issue of kind of may abetrum any abacos mouth run so basic one cosi 6 no RME as for any yesu kakra Mohammed kakra na nanum dem so tatro na ehuru de ekro basic one kwesi for eye jese free no na don so e ho computing wo ho we mo KG1 kwesi basic 6 creative arts no so ye basic one kwesi basic 6 science maths preschool kwada no me kire wo mo e wo na sirwan e kwesi KG2 ye do mercy de man wo dum sanso na language and literacy so kokura creative arts phonics computing coloring and writing one more just one kwesi friend so English language social wo ho science wo ho RME or ewo ho sanso na computing any career technology yes exam questions moko terminal midterm kumasi for ye ko aputoja ye ben station one kranso adanso man first up on one yibutu ene ye monkomo ananso memo fana ba bia bebowura benya busu bia no obisa perfect ni bi wo ho na mpanifo ma obi na odi ko number 0243 299 938 and 0540 755465 yeni Asem Beba because ye enam ene awiabre ayame trimudan hene nana kwasi wusu etsham asunaba
Ohine Kwabena Boatin. Afi samni Asem Beba Dabi. na nyabo na nyabase ya nyase kan ye de twam nya kuma ne de wa ya nya pikas ne ye de tuo na mmom ya no ya ne de beka nti obi kan na semo se nipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi eno na ya duru so na abusuafo Asem Beba Dabi kase ye bo a edikan no ye mohwi ne afia ni enkyere eye adidase na adidase no aya bia bia ye kuadwuma nko an no mo ye no ewo ho no eben eye manso amanfi ya eno ewo eye atoye emantam na nkra firi wo bado emunyon enye deka preba sei na de ene se eye krachi bia wanya efie no aduasa baako ya ofrede se eye Abdul Salam anyambranse ma wadie enyina ene se ono ankasa ne ba abemwa ya wanya bebe se efie no ensia wa kire akwada na to ede se kan aturu minimu ene hye ko ten ya makwa ase no. I ordered 200 hand-forged knives to my dorm room and built a Wix website to sell them. I'm Noah Rosen, founder and owner of Forged to Table Knives. Working my way up through the culinary industry, I knew a lot of people that would love an affordable handcrafted knife, so I saw the opportunity and built my own online empire. When someone first gets to forgedtotable.com, we want them to have a curated shopping experience. With Wix, the detail and precision we put into crafting every knife went into the website and the enti wa bra wa nani kan lukuluku sano ano omo suspect yesterday bi ahwe ya papa yi onya adwumbone abaditirim nti onya obetimi aya ma na yeyie na hwonmo na aposifo ye se onom totona no na omo totona no na no ena ode ba bahwimu se ai wono a na wakum ne ba no wono na adi sa nyambra nsem no Salam na dan na wanga sa ba wa no watimi adi sa nyambra nsem se yin edan de omo do ano edene call eye Asankrewa police station na hwadom na omosa akototo na no na no wagitu mu se asem no obekam no kure mo nya na hwe no omosa yakura nya hwe no kure na yepe eno asemia na makuno na de edika no matwa ne tia firi so se yatin enam de ato baabie me wie ye mama na nso hwadom a ne nan a odi tia fom no so no matwetwa ne mienu nyina na ne so me de agu baabie eno edanche a wasaso edane de se ne honam akwa bi nso kura no wasaso atwetwa ede aka ho no mbusa ne se wode kwa akoye den no so wohwese de ne masi kura ne se de ahokire esiwo mu na wotra entra enye yie no no ankasa wohwese ne bai ni na ne namodoma na se be mpradu asan hianku no enti woku na tietie ase kwaku kon oku ne se odene kwa akwaji sikaduru na wanya ne husi atam na asetremu abrabo ene ma atimi akoyie ede ama no eno omosuyo waka ne yi sabre ya manu gusu ameka sei odaso ahye eye aposifo kukumu a wo mo kire se enche biara wo mo de Abdul Salam ya wadi se nyambra se bekwa kugina emra na emra ene na di se de tie na efata Afọ yẹn to so na yẹn konkran ne portable na ye ko weja gbawe mansimu na bia ya friends ye gbewa anase gbawe 0 mechandi estate sane fro konkran ya edini de jajaje bufum passe ya na saa bre no anase bia ho na busofo de aba betodwa ene se enkodam yenu ye hu wo mu amu se gata kase bia ye dam fakiri ho ba bi wo mu edamu ene wo so mu de ni saa tongon yakohwe yankura no wo mu abuda ho frat kram na mpanisha se dwata na wo mkohuru se nkura no wo mu awu eta osanse ebe mbre kakra ntamu ni ene yehwehwe nkoda no wo mu wo hin enkoda mienu ba ko agi anya mfihya no enum na ba ko anya enson na yehwehwe wo mu eguso hwe wo mu no kohun ye se ene gata kese ete se wo mu ene de ni atongon wo mu edemu na wo mu chese we no akoya de bia wo mu aka se gata yi enkampanimfo ya tom ehukura se nkamumbra mumfa mu aso mbra ye nanka mummu aso nanka enya ade bia obe ewu atwe de na akurato mu aprakopena watonse do wo mu aka champanimfo abo wo mu aboabo na so mefi taduku na wo mu abo ede abatua wo mu asum sede wo mu de anabi anase ananam wo mu aso ho no sa pepepe na wo ayo na wo mu chese se wo mu do mo sa tun sa ye mu afrempanimfo wo mu de ba baye ye ba baye kopem se ende enkoda mienu
dia ba ko ewo mfrinhia dum ene sun wo mo akohye wo mkonhye wui ya se board ya kakra da wo mo bo wa prakopa no ehunu ya se ade hye kohwe nkura do na edida mu na wo mo chese agodie no wo mo hyase die oh ewu se nkura bobo wa ha e kire ye hu wo mo biom afo mo ahwehwa mo refi se gata kese e da ho nkura betuma akwa kutum ene se kire wo mo koye kohwe ya nkura yi na edamu atongotongo na wo mo chese ahweye na nsu to ye mu odin pa man homre so a ahwe ya se de besia hadwo potem ho so say wo hwefo ho a amwamwa erohini bia dia asase no aboso a ka se ye kro ne ka ye ba no ne ade wo betumi de akwanhia ade aba enti ye kan ye kan nyina ye keka funu kan ba dampan wo mo ka champion for say e ma ne nyansa na o maka se ehu yansa ansa na se ehu yanka so ye kan ni papa mu a tie ne nkura ko won hwe nkyira na ko ya de foforo Yamohia na yafia ni entra eye esremu atoye emantemu na aposifo ye omo hodom so etrese omonsa ato eye awrabi na sawura na asama anhi kura mponi sesabesebe mpraduasa de topaya nka be yi o wachinyam ewanimunyam nanso obi anhu de yeye wanya mfie no bebe se aduasa enwotwe na awura ya meka na semi ofrene se eye abna mata manibe na abna mata manibe yi anyambra nsema mususu se wadie eni se eye obi eba ya wawo no dache ya wanya bebe se eye na wotwe ne ba kopewu wa wia kwada no ewo eye wadwom honum na abusuafo aposifo etrese nyame anim no kwasem ni sa awure ya ofrene se sebe mpraduasa matai woye no ho se woye adwuma ewo eye ayasabia nti wasori on na mayasabia sa na okiremu a na tese eyade bia akwadai maame a ne din ene eye awura kofie ngbele ono na waja akwada no hodoma woso okwa akoto diapers eba na ohwe ha na obia ema no ene ne ofa sa akwanya no so ene ne otabiri akwada no wa mananso hodoma wakasa obedi awu ne die obedi awu ama de besie bia si matamedi awu no ene osan so fa bag ya eye maame ne dia ya eno so kra sika na ewo mu no na enya kuma matamedi awu amananso hodoma mobile phone oh no otabiri maame ne ma aka matamedi awu no afa abusuafo ne koba ne se maame no eba ya ohwe akwada na wahu akwada no no mko report asem no edema eye dopsufo aposifo nkrabata ba ko a eba sa awuru kasem no ne sa ne manema na omohwe na omo eso ano na numu no na omoduaduemu na ano sade eye ASP Stella Akuwia woni sentrefo ebo nkomo ya okire mu no okire se omoduaduemu na ano manibeyi ya ye ka na asem ya sebe mpraduasa onyawo pa nko bewo nenso akohwisam ane ahubranti woni de woso anwa akofo obi ba no omoduaduemu a ekwachi no ewo eye niobele no ewo savannah emantam emu na omukwachi no akorei ne kuta no baby kafo baby ka se oje na grokra te so ono an kasa ba pepepe ana mubusa anza akora do nya ne hefa to omtoto na no na dasa abone se biribi ogina ho a wo hu de wonye no ho ana omsa akora ne ne ba onfa ne mra to omji akwada na ansa no ba be hu se sa akwada no wakwa akowia akwada no nyame dum so akwada no ho ba bia enti ho ba bia empira na okoye se de ne o si hwe akwada na se ono ane ba no enti omji akwada na omde ne koma ne maame ya se ebiri ama no gusu amekasa akwada no o ne maame nchen ya oda so a otibi edie na omo kire sen o ma mananso ho no ma omo chi no na ena omde no akwa akogina emra no ya emra no de ya kire nyina ne se onkonko da enyenya ade na so otwe dia bon kwa ambasaji adom akrobeto benche mo nyankopon so ya adom a ebobosume mekire September bosumi a yebesi mu no ne da to so mienu wansan fa ne begina atemmo odwanim na woni na sem Azonfo kwese da no sem awro todwa ya brofo sem obra ne eye savannah mantam no mu no yese abusuakwe bi wo mo dia yancham wani yekubi se mu achesa asase ntokwa asase media na we peso de patapa kawa otumi fo otumi wa no obrofo obati edu bi ne koso ne bia bi ti se sola eye beniyiri na afa jinyiri Sambia huro no de abusuafo anyasem kuma kro mo ka kire nipa ama namsokro ama nipa num wo mo atoa nsie do ema nipa nsia bi a wo mo apira de mu otimi nsa kro eso mo ka ho bi di cha aka to ne bro na chese wo mo atoa nsie do na so ebonya mempa ise wo mo benya hoden na sabre aposifo wo mo atoto adwunu mu efiri panipa wo ena wo ye sadom no pani oda no Christian tete yo no IGP wo di dom anim na wo mo abopehwamako savannah me ayehuroi
na wakobo dom sese dom wakobo no se ni mpanimfo de ntoma koka ntoma ni na agya wakantwene ade abiabia ho se be yi asomdwabua wo betumi anom na ebema ye nkwatote no agina di gina ene kura yo kuro wo kyese woni ahemfo ya wo mo mpotembo ekudi ahia sanso na ka bi wo ma twa European kuma wo nyina be ka ho bi afi wo mo a kyese omu oduru abodwo se atintini atietie be fro wo nyina samumro na mo na edom no se eka kyere se ya prekope modema no edu brum eboa eno nti wo mo afrefre se ye kuro no se be ye betumi abo nti so la gene yire na afi genyere sa me ahuro no de gere sa wo mo ko ho akwa se atemtin betumi aba na wochom se atwaye se asase ho tokwa keke na prekope so de ye a yesi we se o asase bina na kwame amoa na we sum na afia bayo chese sa bakosem no de banta se ye wonom de na yehu ye na we wura de ma twetio yehu ne na we atwen agyan we atwen se kan chese obi amfa no nua ho we na wate so bre na bjafo sabra ye ka se dia sojafo so ka ho bi yampanifo chese o mo dia sojafo ka ho se be ya atemdi beba na omko enye so mo kokon ne denden na mum wo mo koye nhyehyeye de nhyepa guapro so na ntia se ye adwuma ye huru ba bi wo se de pomani si na boa masomdwe no akoyi dia ma wono momi afia ni entra aye takrade tadi ya eno ewo aye epoye mantemu na bjafo enkra firi won mo eba no enye de wo kire mu a na tese ade bia ba bia honom a omuyi enampa ene adwene de omofa de kwa saa community honom no na ofre honom se eye nkotumpo na saa bia no na abusuafo omose sakawafo bi anase mabunu bia yesu se sakawa dwumadie bia na omudie 41 na azane frakadam saa ensuo ya omokoyi saa mpata na enwene ewomu no omakwa akoto ade bia omachekere ho ana omode agu momra Facebook no so Otec 1029 FM Otec 102.9 FM na wabra mabunu bia omoso gina ho omuhu ye no eyo omadwene se dabi enya de ombetwe am omokra eno mo musika se monye na monkata so na omose dabi to omotwe omwiri didi eni ahemfie asem ben ne siye yense ntwene ne chas ana wode nto aso chase I am quite papa with the shada to Yana and a one call or your control for Koguna now no paying for Nadine to someone. I'm part what catching and there, you know, what can then there will be the Hujuma. Yako home for no name paying for be not in a Dukraka or Honoso Tahoma. Local police station, no Sunday, Kada, catch that one there. Police for the Mamma Danara. Ne wejai the more nkofia wo be bob route to them e won kontompo epunumu no a police fuja one there one cop na one report day by day so that many day mpenyimfa wo won kontompo ne trade watching one of the police fuja one to watching mpenyimfo ni biara ana spiritual scientist fi biara there and ka wo botu waye dwumede no oyende na so wani wani edim wani wani dim komo biara na ye de waraba na pema na peyi nara yenye mpenyifo owo edim komo a wo chede kofi afi de wose wo ba bible dru oyende na wani wan asan abebishia na ma oya ro hu wo mi ni de preach there wo call police station want to work there and can no ashabono our police for our regional command in the office or your police divisional command always can do the office no and can one anka sample no wo share ma nkofoi wetu wa mo on pressure kakra na mo woda wa ya wetu wa baba ye na wo so asam no nenwa ada ho pati na so wo guda wo retwe odam da ba ne yedu nti one day we jam for them work on it. We would have worried to police for them. There, we would to wash and coffee. What banana or the way it is. What to me, no one had a pot here. What to it to Punomo. The Barbary on him or her now, Nimke for or her there. We would do another coffee. We jam walk with you. We would have worried him there. Or your police, a Chumaku always a Kendiano. We would to wait one handle. No wa shama coffee. We two more than over pay and why you majority them we nyamado. If you go top of in our sabi, we would do Krobea will be a go shed there. A police for Bashana coffee. Laba Bayen.
for the Akoso and no, yes, 20 chas, and a motor say or de amane boy, and Chirimuno a buy, no. And some see. Young fast the PS as the Queen farm of John and Jibusi Akolabo, and it's a move for penny, and Uncle Japia, enough from the boy, Boajua, and Quany, Edda some enough from the Kwame didn't boating, or enough from the Eddie boy Papilo, one also, or ye enough from the Aberaba, the Echo Facebook Mamunia, ye, share ye, Yenny, I better painting, Ewakasi, so on a yame. Trimodahine, Nana, Quasibu Su, a Chaminian. Asunaba or Hene Quabana what? I crowd the Acadia would dig. Mo Yadamase. Na ye and Komoya. Charles edi free atoye memu ba ye ohun se ekuro yi mu ho po amanfo ye nioma wom esuopo no kra na me ka kire on esuobo sompo amanfo ye nioma wom se okọ woni a eben po a ohun se asoro chimpo a ebo no ye wonini ne ye wo bede ni nyina nso nipa tumi fa e de yade matie nkyeremu a sankrofo yi e de ma ye se onom member bi ene free mu omo nso krio no se member free mu a ye ko ja ne kwan ya mane na mamre ja ne kwan ya mamre ne amane ja ne kwan enti ye no bi e no onom kokoye ye do but ne krom hofo ne nso of the view say aside ade na mo beto twene nsuo ni mu no ya se hunu panie bi a yesusu se ye de atwe moja enti ye ne ye de moja ena ye hunu ne wo panie ne ho no enti kosi se ene ye bebie saa ade kro ne so ne ye hunu ade a ewo mu no nya de si ye beja mo enne ko fa sa twitwitwi we nyina ba but the pumu no rituals are amanfo yewum oni etempo ano sa asem ye yi a make yi they will bear witness amanfo ye ne omo na anu ya shatawale omo chi ne wie no kodwa ne ho e die ntia amanfo ye ne oma amanfo ye ne oma wo de se wote ben po a enye nsem nyina na ye kan wo radio so medamu asi amanfo ye ne oma amanfo ye ne oma apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria, one now. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus Smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and asakura. And yes, I dear who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawan in Fiatu Yenunka. Our pharmacist and her bashop. FDA, I did in Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mamma, go to be mamma, mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne ban combine soa. Or nina be English nom and maths nom. Me say books to be anywhere. Perfect series. Any be na GS. Any naka. And so I'm approver. Into your battle pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students who na and no crab dear. What table one to say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa. A here one more. At to phone call put to a station wa. And crying down so mine. First up. And your mama by beer. Your tonto books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Order 4.
Mami misa wasembio. Da bay na ope brese. Oko yisho unipadua mu. Sedi unipadua na kwa. Na huo density. Obre buo. Osa. Cholesterol. Anasa. De dudu ewo mu. O blood group. O genotype. So ye AA. AS. Ana SC. Sabre. May comfort by grace. Medical Center di amount say. Enjemu bia. Bramien chain. Mayen shemau. Ka cry a day quiet day bampo. Brano. Ye de coffee temple. Otec 1029Fm. Ni pedria. Ye de ne coordinate ba. But what ya say? Ube shemu. And tentem. Na bibi siwa. Ye hunentem. Yet me asrano. By Grace Medical Center. Ewo kumase bremai. DVL and Enchen Pay. Osekojo area wa. Bibi ni amienkasa. 0244 97 68 05. Bio 0244 97 68 05. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejode nkrato ya. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. 102.9FM. Adani mubuhura, aye na sienkam. Dise nyuman obia ni nyuman doso. Nanso, diodi amenipa no, eno no wede. Ohweso, edidigi. Otec, nyamema wonyuma no, enkoso. Openia opi adwuma no, enkoso. Ninchire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemoduma wo munyina da papa mo won ahode ni omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na odi ama no odi asem ye wo so wo dia sene ya mitnya tia to obrani ho hwibio pata ya kede na dia so bi ebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani kura na eyi tuo ma asekan enwo ntutuo onso omo papa omo da so busua ye waduma na papa wo ye ne chense ye kan sha yi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wo nyinkire ye duma ni tumpon no mo tumpa abotire odo ensema ya no mo tika e putu sema ye ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa no mo tie wo mu ka se duma na mo ye no mbra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo free sabre do hwiri kopum bra odu obia bekọ wodi baba betena se se de be ya on be hihie na bibia to ye no agade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen aja nyamenshira amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a
Asem Beba Dabi ukwa awade bisa na ye nyin kyerɛ sɛ wan misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ oba we na ye wodia 102.9 FM wohwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kwa awale a on misa nyakopɔn sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyin kyerɛ sɛ oba na awukɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛma fa anyama wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ onko hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo nyakopɔn akyerɛ no na me mama na dem vemienza we da dem 3 years also na 6 years what times the 2 wo da dem mfie miensa so also na 6 se si ono de na aye no se ogudem ontimi nante ontimi nante na wa wunu aba nso no aye ne se aye ma na me oye mesare ye baba mama se emfa boni ntua bode ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 ose de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura oba wale ne yire ye obeja no mani nye kuru kura wale ne manye se sabo ane ko bofo u fremani me na dem na didi masa papa yo ya boni nya misira wo Otec 1029 FM ogudem into obeda so 6 years obe sorry influence achi one ne ka sisi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no oye mi o sab na ka kire say o ma me dadem so o ma na dadem 6 years waka kire no na me so no me so ma ye na de ma odi na busua o so ho a kire mo kama man ho ba se from any otrimo den ne me trimu na eden me trimu nya den me wa memia o hu se me kwa o se me nipa bonini but o ba me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwase asem 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me famisa ngoka me mpa obi bia le mom o mo wani etre wani nton de a me so mo hu se ewia se ton kan do kona ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes mini e ba kwa se waka je bla asem mo asem ka je Asem 102.9 FM ni di jano oba me na wo milu mi nya no na me ko ware hwan obani ade chia no pa na me ba kurum elo bi donfo me ka je Mrs. Taba na o che me salmon akese mako 6 enam salmon ibi okay na me de kofi me le koma me yere so for yedu ala me nua ba ebibi papa me yere ni yedu ali wie a me nua ba se amfa salmon ti amana anwe e de sa aduane onni o yere amfa de na ama no salmon ti amfa mana anwe de aduane onni hoho a wono wa ba besra hoho a wa betome no wo pe salmon tre wo pe salmon ti e no space na hwemi ampani ampa minia no aduane wani o yere nso amfa salmon ti na ama no yere amfa salmon ti ama o de ma me ba afa de ma bi wo ho o ya dimo kokoko bon o na bre minia ba na aduane e ma ni die ade chi anopa na mka ge so o mo bwa no na yenko ikurum ele me yisika de ma me yere se onye ko kra obi se me Otec 102.9 FM sunyase minia ba ni ho me yere ko adwaye okudware oba na mi nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yere sika mi de jama yere no mi nua ba na afa sika e kan wakoye frisumye na se e kan abakade ti mi ba na me yere se bla me bele sika no yere kan unia ba na e kan nti waade ne me mpebiem enam jiska nam de sheme botom ena me man foforo e godu yekurum anyumere ya dam de to me mamie ni mi ofamu mpani fo de to me ni sa dia bi nya ba no le ba ko kumase o ba ya jire mini nti pese o musa mi nya ba ya fe mi nya ba ni busa na samo no ni tri anfa ma no e bia o ni ni eni ni kira se kan so kan wa kan na me sa ba yi ni 102.9 FM ba yi tai papa se samo no ni tri o we ya ka bi huna die biem ko pese wi ase be sei kamani na sanka owe ni no so we ya kamani na nka bi huna die biem ko pese wi ase be sei e no kura wa ni no eno hu sunso so na mde tefu okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me kan sa kire wabusuafo ma me ne ba ko te ho o ka se salmon no se di tinu o we ya nka huna die biem ko ani be fra
Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Asem Beba Dabi. Okay. Ena wia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka odin. Ena wia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema odin kronkron no. Arofo de ade hye. Ene eye benada. Bosome August ne da etoso aduonu nsia ene ne. Emfimpinu ene aduonu num ene yewe ni asan hye bio. Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie yi se ne yede biara da ye kan wa afidie yi so do se ye hia se yi a eya adesua esan so eya adekere enu nti ena wie yi a ye hie no kre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye ba bekere ye ho nso ade e wa afidikasie yi so na dwumadie a ye die yi oba ye live ne so a ye dedam ukoye social media handles ne so a awiei ye dedem wadama de obeye nie eya join se wo join a eya share ma wuni anum nya adesua nya de kire dwumadie bi ntie emfamfri o timeline afa wo share no o comment bi a wo no awiei fatum mayen ye beje ye be kind and live ewo afidikasie yi so ne de amawo ye wo yenuanom wa manhodo so a awiei dwumadie no onom nso fa ene Spain for e monitor show no e wo be love radio ne so oko United Kingdom ni nso mu a GN radio wo ho ye wo Patmark radio wo ho Abawa radio Amansan FM Brini radio ena Sahara radio onum nyina nso wo UK man ni mu awiei onum abade mu abiebiem dwumadie ni twagu ye wo Kings radio eni ni TV eno de Paris France abuchiman ni mu ne wo ye wo Dachi Hima radio eno so wo Denmark Rakus FM Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu medi de Krobea Nana Yaw Asante awiei oji amanie awiei apesemakana nanie ena awiei Krobea jata matnase na mene wo ba bi din komo ye ba besom ye ba besua de ye ba be kire ye ho nso ade e wa afidikasie yi so oba de achi ami akwa ye eja akra mpom te say nyankopon adom ho ye pa na so adom kro na me nso me ho oden ye de nyankopon odenenso asan afem ye wo se ade sa na ade chew se wu pia wa wunim se ye pie da wu pie nanso sa wo besan sa wachi akwa rufie no eno nye guaranteed na assured enti se wutumi kokodu na wutumi san dama de foforo san chewa wadi afe na de aseda ama tuturubunsu enti enawiei ye da tuturubunsu ase eja kwa me wo ho na me ho oho te say adumara kwa ene brother ene onhwe menam kwa so a me ba na airport run about ba de chem so kwan yi so be hu say pick up ibi na ema enigu akire ena pe na mse machi akwanhia emrantie na etwi pragya no monkasa nkyere mrantie no sabe onum wo association na minim empanyimfo no a ededa pragya association fo na no say ya onum ni enkyerɛkyerɛ bi kasakyerɛ bi ede ma wonum mrantie no ana kyerɛ sɛ kwani a emrantie ni bi fa so ka pragya no etani o ase wonum de omu nsuro wuo ase sabe enye kwan tempo ni so bi na hwɛ sɛ wonam kwan so a you are a road user emfa ho sɛ misua no me dey say pragya ketua bi entimitumi yi fa mfimfini no that is not the law oh say me dey metumi ayesei no
na bɔ wahye hɔ pan obi maame bi ɛna abɛtena wo kam obi papa bi obi nua bi obi ba bi me kwabo na adna ba abɛhwe hɔ onuru fie ɔno nko a na ɛpɛ de ntam ɛkamea yɛ sɛ kurom ha pragiafoɔ no pɛpɛbɔdi wɔn mo bɔdi nim na mu dɔre wɔn enti baabi a obɛduru ɛsɛ so ɔtɔ ne bo ase koraa na ɔyi afa ho mɛsrɛ posi dɔm no mɛsrɛ sɛ kaa ebedi kwan so dwoodwoo mmara so a pragiani no odi so enye ye bi ana adenti ne egyae mmeranteɛ na etwi pragia no mebinom ɛyɛ nneɔma nsɛsɛ wɔnom yɛ hwɛ I'm not against pragia muntie ɛba ayɛ no abɛkreti nnwuma de ama boys so I'm telling you ye woni pa bebre ya adrobafoɔ wɔnom twi taasi trotro a wɔnom wagyae ɛde twi pragia sika wom boys ne fili obetumi abusa taasi driver says ye oyɛ na de pragia yɛ so sene taasi driver no ɛyɛ die ntia nanso ɛkwane a emrantie ne bi fa so etwi machine no time kamia sese kuma se ha pragia se ne pra manfo wo ma ho traffic light mu kura de time wudu abo traffic light asemra nya dwuma wo ho enso police fo gina ho NTT di fon aso ma de da o mu gina ho they are there ba boys need to be the ompa bia se wonnam asko mampon na wo ba abo traffic light time ufiri airport runabout na wo ba abo traffic light time ufiri aswase post office ha na wo kwa akosi abo traffic light time kwa aswase traffic hwɛ nneɔma boys ne bi yɛ wɔ aswase traffic mimi gyina hɔ saa brɛ no maduru hɔ bi na wo nim sɛ okɔ left onsa benkum so enti traffic so a ubetwa o na car kɛseɛ ba ya wɔ no di inner lane akwade tumi yi afamfimfi akɔwura outside road shoulder baabi ani panam no asa ba betiesie ni mu na no nim sɛ car kɛseɛ ne nso ba ɛsɛe pragia na akwade tumi huri dwane enti nam sɛ sɛnko obi te saa pragia di mu a kɛdeɛ na bɛto nipa no boys na mutwi pragia in fact mumu binom sɛbe ɛyɛ aboro so sɛbe yɛwɔ boys ni bi anum no bɔne ɔtɔ energy drink na wɔde nneɔma frafra na wanom enti sɛbe wote saa nipa wɔ yi adeɛ mu na wɔyɛ adeɛ ɛnyɛ na wote mamuni a wote de pragia mu sɛbe ontumi mmie wano nka biribi a ɛsɛ waa sɛ kamia sɛ bɛhyɛ nipa pragia deɛ yɛ contemporary ntam ɛyɛ wuwo no pragia deɛ ɔde wobɛduru sɛsi a ɛyɛ wuwo no ɔkɔ kokum sɛ wonsua deɛ na wo nwene wankasa wo nkwa ho a ɔkɔ akoku ɔyɛ deɛ nya you have the right wo saa kwanya no ka kyerɛ sɛ master mesraw sɛnea wo yɛ no ɛnyɛ deɛ wo yɛ no ɛnyɛ ne kwa so no ontumi a si ɛyɛ wo nkwa dwene wo nkwa ho kyerɛ sɛ wankwa ama ebi a wo yere ɛne wo ma ɛniti moma yɛn value yɛn nkwa na yɛngyae sɛ yɛde hyɛ nipa binom nsa na wɔnom yɛ deɛ nyɛ na yɛka ya no tum ɛwɔ ho kɔhwɛ apankorɔ no tafo road yi so asɛ hɔ kora ɛnso pɔsifoɔ gyinagyina mu o pɔsini no ɔgyina traffic no mu ayi na wayi ahyɛ ne nsam na wayi ahyɛ ne nsam na wagye wayi ahyɛ ne nsam na wagye shame on you kwan mfimfini na wɔnamu ɔnam a wɔnamu ne nso no nyɛ sɛ wɔto de bo ase o enti wɔne asɛsɛi ɛtɔn nneɔma wɔ traffic mu no pragia any motor users pose a very threat very harmful adeɛ to them because on the onim metwa kwam sɛsɛ wotwa kwam na kae ma wo kwan na wansa nhwɛ nkyɛn a hu sɛ pragia ma ana moto ma wanhwe abɛhyia wu adɛ die nti na ɛsɛ basa ti yɛbɛsrɛ mamponti yɛ hwɛ amaduma kwan so koraa so tan ti bɔsifoɔ ni ha adɛn na sɛbe yɛyɛ ama sika tɛe fa bi ɛde die tirim aboro so onim sɛ polisi ni deɛ ne yɛyɛ koraa kakra bi na mɛyia afiri mbotom nam de ama no na nti wɔde na kɔgyina nkyɛn na ɔne na keka 20 cedi look at this 50 cedi na wɔde ama no enti ɔbɛtɔ akɔso ayɛ kyerɛ sɛ yɛkye me adeɛ ɛbɛyɛ naa ne yɛbɛyɛ no deɛ ɛkye na adeɛ ɛbɛyɛ naa ne yɛbɛyɛ no adɛn
Mommy anwene yɛn kwa ho. Mommy anwene yɛn kwa ho. Ne bi yɛ de nye. Adofo awie yɛ wɔsomsom. Na ene oba de akyi me wa ha. Na no yɛ bɔ nkomo bi ɛwɔ afidie yi so last week. Na yɛ dwoada. Ene to aso ne Wednesday. Okay. Ababa wa bia ye freno Mamuna yi ekropon ena Mamuna na wote sesei de wo kire se watu afire kropon akwa akotena twenedaso no wo kire se wusi wo kwamu baabi na watoa so na wakọ abrantie bi akwa akohia Mamuna yi onom na sebe omakwa akotwe wo mpena munti asem ni yewu omo na akwa akotwe wo mpena nanso sesei Mamuna ede asi nani so se owura na wode ne twe mpena no ne yire ene ne made obeku o makire nemom oni owura ne ntem oni a eba mu bie no onom na odi nkan ku won sesei ye a ye kasei enipa nan ena Mamuna akum woyi nipa nan na Mamuna akum ne to nkyene a wasa bie na no aka kire nipa mienu bi so omo da ewuso de beye bia sa nipa mienu no wo nso bekọ na no ayehia wa afidie so no sa nipa mienu no emu ba akọ ha ye awura no sese ye kasa no ontumi ntena se ne nipa tena emoja ene oba sebe wa wo nyonko ba etu no oblidi on control abri enti hospital woko ni ebomoja nma no na esone okọ ni ebomoja nma no na esone masese ya akura no na ware akura esegu adai enti yedede di nkomo yeto hyeye yetubafo free committee fo mpanyimfo tukosi won so se won fa nkran koma Mamuna se wuku ada no nkie hia no Mamuna ama wa ama oso ono de obi antumi nya ne hwe na ne wura fi se woti Asante mem Asante wo wura sabe oye hoho na wo firi baabi na wo ba Asante a medinki akasa asem wewe afidie so sa Asante nya yiyimu enti wo bekuro yi mu a ye wo abusua bia na ano ena wie mia me na na frafra hene na na kambonga ena wie wada mebru onana memwa ha ye wo abusua bia na ano na wo de wa ba Asante mu na Asante ni wura no ahye se mimi kurom de mimpeduabo ye modua na baya we yetumi abru nua de kumo no ani nuanom sremfuo ade we na nke ntante sesrem ni a wabodua ne ntante ne binsi omo e ba Asante mu a yenim wo omo no wo beti se sremia da bi ensi nanso afei de na abanti asremfuo a mutu kwan ko baabi se mo kwa akobobra duabo ena sesi adani binum aduane amudie Mamuna se owosuman se yekaso obi osuman a oba ade achi am suman ye de yekaso obi osuman a suman ne de suman ye honhom bi a enipa no gidie wo mu a ono nko a ono osom no wo sunsumu osom no wo kokuam. Okay awiai asemwa papa avoka ono nene abusua no eba ha de ode beda ye no mama asima mienu 2 faboni tofu amaye yo atiefo ye na nyame ase na ye nche ye atiefo nyina sa atiefo be kaya se nenso na wuti a ye wa ha na owura bi ba ye na wo se de ekoso na abusua mu ne de ese na abusua no ase ye hye adai wo se ye bribi owura bi a ye friend Moses na ekotwe mpena na wone awura bi konyensen ye na awura ne nyensen no akire no na awura no ebe omkoto bedi na akire na awura no se da bi niema bi koso wonte ase nti oba fie ho so obebo obidua na maame na wo ne se da bi oton koko maame koko wura se da bi nipa no asebe wonyem wo no ho ade ntina we na abebo ni dua
ɛna ɔpam no firifie hɔ ɔpam no no so apam me kura me wakɔbɔ dua no tip kɔbɔ dua no ani na anu ani na nsa de ɔtɔn kokɔ no tim wɔn de ɔne yɛ kramuni nti wɔn mu gyina aso sie na dana de wɔn mu gyina aso sie de ɔdi animu paa di mu akotere ɔno nso ani ayi tim asɛ nkokɔ wuo na asi fie hɔ de ɔno nso ɔgyina ayɛ na ɔno nso yɛ ayi ni ayi ni ɔno nso tim de ɔkɔbɔ ɔpono mu kɔ hu sɛ ɔno nso so dada mu a wawuo no a ɔno nso so a ani na anu ani tim mienu de ɔmo asie ɔmo mienu de ɔmo hyɛ fridge mu ɔmo hu sɛ da bi enye nkokɔ wuo enipa ntimi ngu tɔtɔ saa nti bibi wom ɔmo yɛ hwehwɛmu ɛna ɔmo hu sɛ ɛyɛ awura no mom na abɔ edua ɔmo kɔ no hɔ ɛne no kɔ kasa ɛma ɔmo kɔ bea bi a ɔmo kɔ dane ɛno ɛne ɛyɛ ne sɛ mosisi ɛmpata ne wura no ɛmpata awura no na ne bontɔ ne yam wampata no nti ɔmo kora na gye sika bi ɛna ɔmo de maa ne sɛ de aka no obetua esan sɛ mosisi ɛntua nti no kasa ne nyam no ɔmo di kan ɔmo kɔ dane yansa na mienu na ebewuo no wuyɛ nti anu achi no ɔmo kɔ no ɔmo sɛ edua yi ya dane ya patao na nso so still enipa ne wuo na ewu ada ɛna wɔse hwɛ na mo nim sɛnia edua sunsumu asɛm teɛ mo ni ani akokɔ no wɔda ne nkyɛm no mo ahunu sɛ na makoma ntɔ me yam na makoma ntɔ me yam Moses wɔn pata me sɛ Moses mpata me de a ɛne ɛnom sɛ pa akyɛw de ɛkɔ ne de obetima ya aboa yɛ ɛhɔnom ɛna awura ne bɛka sɛ ɔmo mfa 400 cedis mra nka ne de 4 million na oni ɔmo anim na wɔn fa nyɛ ka sika na ɔmo nkɔ dane na ɔmo no de ɔmo nyi ɔmo ho mfirim na wɔwia afi na Moses ne na yere no so ɔbɛba ɔmo so akora wei ɛna ɔmo tena ase na ɔmo se da bi sɛ yɛ ka sɛ yɛ tenatena ho a yɛdi kan akɔdane baako anane ama mienu awu nidesi ya sɛ yɛ no ɔno nko asan kɔyɛ na sɛ nyame mfa saa ama mienu saa bewu a yɛnim de aduru ne so tie ne Asem Beba Dabi munso yɛ mu an na momoa na akwan bi a yɛbɛfa so a yɛbɛdane dua na ma ahotɔ aba no ne yɛtimi asie wɔ mo hyɛ fridge no yɛsie ɛno ɛna akora yɛde ba afidie yi so na yɛba ya a yɛbɛdi ho nkɔmɔ no yɛto yɛn nsa ɛfrɛ mamuna no a wɔno ɛna ɛbɛbɔ dua no yɛto yɛn nsa frɛ no. If you want to build an app and have no idea how to code or where to start, check out Base 44. I built this daily habit tracker that helps users log small wins, track their mood, reflect on past entries, and see how far they've come. It's fully functional, and I didn't write a single line of code. You start by describing your idea, what you want it to do, the features, the look and feel. Now watch Base do its magic, designing the interface, building the database, wiring the logic. It's like asking a team of engineers, designers, and product managers to create your vision. Na asem ni nim ni sakra se be mentena fie ema menua banko bodua ema nipa ngugu me yem moni din sa ekwan bia so ba bia o hye bia no mia nkasa mekwa akọ hwe no na me de na ba ne kwan ye befa so no ya hwe because enipa nye akokọ nkokọ ena ewu asio mo wu tọtọtọ sa krache ne hye ye bo se enewu kuyi ba bia wonua ba na ko hye bia sa asambre mai koi enebna asambre mai koi nese wantie committee for koi nese wantie ye de to papa nim nese wantie a wono de obekwa akofa na ba akora nti anim hwe ne ye hwe se krache no betimi di wonu ya na ba. Okay owura akwaba yeah o to say nyamina dom na monso e nyamina dom ewiase krache wadan subampedi hwɛ gidie etise kusua me na nakwadwo nya ne kan saa asɛm wei wɔ se nipa nya gidie wɔ mu a etise kusua se kusua efiri wɔn nsɛm na hwɛ fam poa abɔ o se sa enye yie ɔse manim deɛ mɛsere nanso meyam deɛ medi tuntum bebom masrema no mabɔ me yam tum nanso krachi wa anya ne saa na so din ni mpo de Ibrahim Idris. Okay, Ibrahim Idris ono ne ba ya obiso na wo de hwan ne hwan ne ba Ibrahim Yo ede medamase mse na no me ba ha ma kasa mu no ekoba ne se wo se mihia muhia minua ba ne minua ayi me papa ewa ha ma me so meje pene se
nyame ya adom na so de che ya dabenada no mehwe ani mu se me ne won nyina ebeba enti ene me wa hanam a menua ba no ene me papa omoka me ho ewa omo na mo ho omo enti ene mamuna wa ha ono ne de he me pa cho ono yete mensa bonkum so konya etwato okay adofo ne adehia mutie me na mo hwe me mommra homa ne so mubehunu mamuna mubehunu no ona abodua edua ne gusu kum no sese wakum 4 ono ankasa nanum recording omkotwe ye no o kire se 2 ono ankasa hu 2 esa dawuso enti se 2 ni wu a na je so wakum 6 still counting enti sese akwa se we somu a obewu no ono ananum kire se osuman sebe dua ne de obebo ho aka de esese wo ye no sa nta akire a ya na eden da no me kire mu sebe dua bomu no ye wo bi a obodua no san ta akire kwan ye fa so ta akire de menka obi anim de mekan ye wo dua ba ye bo ta akire enti nipa no se wodi bem se wodi fo once a sebe ono wode wode ta de waka na akire no oye ne public enti sebe ye obenya ne fans nti obeta akire amedua na ye adwuma enna enyo obi anso ne yebo ne dua ye wa abusua bi mu a sebe obo sa nipa ne dua a enye yie ebesa nya wa na wei wanhia no bi ohia de obo a enya en wo kum wo mo totwe enti ene ni nua Ibrahim ode mamuna ma ha na namba cho mejoso wadi nkunim ani ufita ahye wadi nkunim oho bacho dabi uni nkunim sa wa hye fita bacho maybe am ba me bra wonu mtina atalia mechan abani anyway enti na ma wo hye we mo amutie mie enipa nane a mamuna ne dua bogusu kum adi nkan de wo mo kono sa nipa nan no de wodi kan nie fa ne to so mame mamuna tu anaba ni efre no kokowura ima koko oton koko ima koko we na mamuna dua bo edi kan wo koba wo ka se dabi nyami fia ha na eja Moses wote me mu akwa ma modua ho mfrema no ono no de hya ase wo ne so mamuna woni maami a woda so yi ba to nana minnimu ni da na minnimu na nwumere da me ko fie ho no mo no na adi nimu no na to mabonu mo minnimu ni da me hia no so da onim ne da okay fa de otoso mienu fa ne to so emame opanyi Edward Asibi ono ne to so mienu papa ya woda so ewunim no me ba to me hia ne da unhia ne da unim no ba to dabi unim opanyi Asibi me ba to dabi fa de otoso miensa efa mame na afe yanko owura Razak Awini de oda so yinsu unim no me ba to dabi Razak Awini baba na se baba bia picture na baba de minimum picture na asesa baba nie baba no unim baba me tama me hu no baba de me hu na che ima koko nsu unim no minnim no ima koko de unim no na unim se ima koko nikunu ne baba me pacho matese baba ayide ton koko ba me minnim ema dana me ko baba fie no saa dana na me ko dua na wodintuma abonu mu a ne nsu oto na okodware na me de minhia ne da na me nkoto ne koko nsu da fa de wotoso nan no efatum mame papa avoka we ya hwan Samuel Abugri ona ewu latest ye ono na ne yereti hoi papa Samuel Abugri ya odasu ono nsu unim no me ba cho minhia ne da me di hu no ye da omo ba ya mo se enkoda ne dua no papa no wono ta de no na me di hu no omo ba fie o minhia ne da na minim no nsu da okay ma me nkyerɛkyerɛ okwan a wo mo fa so wuye ma me koko
faima koko to so maami koko wei ewu ye no baba ni nua pa panyini ene papa kese no fa ne to so ene opanyini eduedase bi enti papa eduedase bi ene gina ni nua nanam ema yesie ima koko enam so ne gina anamu ma yesie ima koko nti yesie ni wie ya ena papa wei enso wu ye okay afei wono wu ye no ni nua ni nso kogina mu ene bɔ no enti e bɔ no oyare okɔ no oba ahomache oni obi bɛkɔ ayare sabia ofre na wonfa okobu puna ani no na papa wei wawu baba na baba nso awu baba nso nyonko pa ni owura abugiri oni ne bokosu atafre free wo mo frase tu okohu se ne nyonko pa nua na wu no ene onu nso gina mu e ma yesie baba ene ono nso wawuwe 3 eye wawudi abon na eye sa adwuma we nyina nana me pacho mi wonchire mu aha dinkan yi me no ano ane ana de me pacho enye me dwi me mo baba dua aha me se pacho da bi tobo me kire o circumstances a ono mo fa so ewuwu ye ena me busa o se eye wawudi abodo ena eye adwuma ane ana de me pacho da bi okay monya ne voice ni ready into o mame okay dabi ya wayi anu yi me nso me wonkyiremu enti mebo ewa afidie ni so ya ono ankasa confirm say ni dua no ena edi sa anya no me bo eni bi a kyerɛw tie sa ne na me bo a kyerɛw no okay what did I miss? Mu ngwatwe wo pna nu obi na metwia wo kurenti batu obaka wo kurenti adam ya nane mi tan ko wa maka uji tum se sa ni we ya one bi wo abontani omunam nipa miensa uji tum se ni we ya one me pa twan e ya one e ya bufuo e ya one me pa twan mia aha mensan okay afa wo se enya ni duabo muntie haka krea bi ansa na me ma ni nkyire mu na owodo what did I miss? Mu ngwatwe wo pna nu obi na metwia wo kurenti batu obaka wo kurenti adam ya nane mi tan ko wa maka seselu ada se mba me tabi ya koda na papa no papa na frem wo so won de wa da si e be ko man be duwo na wo de on be se yanko kokro ko be duwo eye uduabo ana se nya uduabo na edi sa nya no me pato nana me gina fidikasi yesu awra tie me me pato me mema wa kyeremu nkyeremu ndie mema wa kyeremu mempe obi a wano ye double standard enipa wuo ye mfa nipa wuo ni agro wallahi wan hwe ya afidie we so me ne wonchen emfa wa confirm wa ha enti na mebusa wo say sankani we nya wo ne dia I don't have issue but wa wo say eni no ye wo ne wa wo ne ni nsubu na e kase eduabode na eye saa enti die mokodane ya anane enti yenko agya ho ahwan ho ene enko dane enti so saa begina ha na wo kan wo afidie we so saa de kire me ni matiefo se enya oduabo na eye saa na wo pesa menyi uni ana se ntro na pesa obetwame nana me pacho mema wa kirem wo pesa menyi uni ana ntro na pesa obetwame ni matiefo pacho gidi e wunyimi ni na wada wo me daji wadi wa no aka no afa wunkiremu na awo no kiremu kire me na nana me pacho me nchiremu a me wo 2003 ana me sia Moses na ye dikan ananti 2000 covid nim enti 2003 no ana me 2023 ti 2023 ni mu no obeye afuo wo ye ho na o ye patra enkuruma ba no na ye 40 days de so 40 days ni bi ti wo tre me say aho kire wo enti me meboa no ana me koboa no se ne ye da wo kan se ba de na nya ba de na utie me ba twan because me hwe anu ayi mo yiwie no na me hwe anu obi phone so me ni touch ni bi me hwe anu obi phone so wo Facebook anytime enti wan fa me se ba de enti me kuya no say say minister me sa ko school tana so campus me twa school fees enti me ko me ya no e ka no anytime bia no e ko animu enti be boa me na me see you ti me kwana me ko bo na me ba bi wa 40 series na odi ama me say okofia na odi anu aduane enti march ni mu no efiri ye yefo na me ya na me Moses asa me hu nya me ayi bi sa na me say me nyam anu o say me ke kan kwasi asem na sa abre de oba anya dan nya sa abre ese se oba ye de enyam
timi waka ma amfa anya asem na yewura bosumi mienunum ekọ bosumi miensa match nim nti ofre me se me meye adwuma ma anya ho timi hia no no ye se me ya na me se wo ba na o se ane ana me se yo ne me hia o me hia na fe me nya ne hwe adidi atam basa kurasi ni jimifo wo ba ho fin na menim se gumafo mo jimi sa na wo kotwe ye no betwempe na o se menyam emfre me biem na me kɔ me kuro makoye abisa na me asama me kan ye me ni watam ani odidi matam poto ntimi so me kɔye no ma mfre ne biem ti match no emu na menyam enti menyam match no me hia no e ma me frɛ no phone so se papa asama me kan ye no se ehu die moya na ode ma me e ho apen wo se me mfre me biem na wo frɛ me adwuma me de bediu no na wo broko me up to now kopim se me de wo ye Moses me mfrɛ no ono so mfrɛ me enti adidi mu ana me be wo 11 busumi ma busumi March no me be wo busumi du baako ede etoso dumienu na ya anadwo Sunday enti me wo ye na dumienu aba apa ho si mantete enum na om si esi adechi mu enti 13th ana me de me baba afie ti me de me baba afie no ma mfrɛ wo ana meto busumi miensa eda Moses di ba me fie na mawo enya busumi miensa ne emese na awotwe kakayi na awotwe kakra sada na ye March 2024 March no ending na ye 30 fa de betia ma empurfu ye wura busumi nanim ti mi na me kɔ obi si mi mesa me meye friend say adwuma ebi man wo ne fie na me kɔ ye de adwuma me pa cho na me krini obi fie ama enti me kɔ ye no na me gya akora no na me de ne ma me ba na me kɔ ye ti me kɔ me kwansi me ba na me ba ne say obi wanya hoho na me se wan was Moses ene na damfo bi aba na me se na di asema na was wo ba obi sa me se wo maame we na me se me maame kɔ adwuma ene was wo maame ya wo na was ane ene was wo no ho ana wo na me ba ne se na me di asema obi bisa me die ade na me maame no wo twɛ ma maame mla na wo musa na me wo bisa me na me akora ketwa de wo bisa me sa se e di asema ene wo pie nto wo pie kwansi na was Moses ni sa amba ya oba na obe man 50 cedis se wanyi sika we no wonya hwehwemu hu nipa kura me na ye de awo enti mbedu na mka tira kura sika no ma oni won fa sika no ma me na me tie ana wode number bi ka ho na nya ne number na wo broko me no ye number bi 900 ana me se me frɛ no me bisa na hwe asam kuro ti me frɛ no was me pa cho me ana me ba fi na me no won komo serious ana me se di asam ana was ade akia bo modi ana bra ana me se mi ntimi ma puturupu abra mi nimu so ntimi nka asam de na me ba fi na so be mi bibia na me kɔ ya na me na me pa na se hwan na afrɛ me wo no was so bra nti ade achi anopa no kra ma nkwantam to frɛfrɛ ya na me se mekɔ na me fa brag ya na me kɔ ti me duru asem obeka ne se wo pa ma cho wa ye me bɔni bebre hwan na ebe kasa Moses se wa ye me bɔni bebre na satam no watu ba bia no wote no ana me nimu no abetena odi kuro bi fie ɛwo ɛsoro ho ohene ekuropon hene fie enti wo ka na me se di bɔni na wa ye me no wasi me da hono a me kai ana me yem ti me hye me namafuo ma na se me hwɛ me kai se wo ka sa wonyim na ma me yem na me se ade wadi bɔne ana wakum nipa na wasi da bi enti wo ya na wasi fa akora na ma me na me de bayira me ato bayira na che bayira ni na me se papa me amadua ni die wasi me nkoto fufu na me se da bi minni wo frɛ me se wo ne me won komo asem wo kan no wa ka me se me de me kɔ me ma omuaye na chinchina me no aduane me nya se die enti me kɔ no na wo gya me kwan ti me sane be pona ba de ka beto me wona no otu no botom no so ba no fa plagi na ba ji fa keska ti me gi sika no kura no me ye gi ana me de ehye package ye na kura me mu enti me tutuni ana wase bidina ho no wase akura na ji na ya na odi ato mmori aka kokwa ama no na 100 cedis ti me furu plagi ana me bedru fie me ko nso na sika na me di 50 cedis sika na odi ma akura na eni kasa sika na odi ma akura no eni enti ni sika na so akura ndi odi che no oba ro de che nkwara ne skani de ono na de che nkwara ne ti me mfa nkwa na me diska no e ba na me de ma nkwara no enti efiri ho no me bedu fie na me hu se skani ma me 400 cedis ena 100 cedis enu ka ho 500 cedis na me na sika me mfa mfa ka skani de ho ne ho kwara no enu 10 cedis na wo de se skani wo so me ana me de ama wo se wo ba no me fira wo no se wo ya ade na wo ba me ana me de ache wo na me se yo na me de me ba enti me oba ba 3 days ena wo fira no wo se me be se me bi se wo asemu enke ese me di nipa be pa wache wa obaji atum na me se edi ache opa na wase wo ya no akora din ben na edin ben na wo ya de wo de fra no ana me se me wo ya na me ba panyin se akora de be fra na Abigail
nti if abi na ye fa no was abi nko ana odi ko we na me nkura me nko we yi me nko wo ne pane na se me nya di nkura mfa ama na me de me papa din ene me din be de be so di ama akoda na me kan was o kan rehu samu abra me susu me to na ya ho kire sa abra na me ho kire me nti na ma me nya abotira me no kasa nti twi bibia firi mu na me fa cheme na me nhwe na me nhwe akoda na me papa me nyem kura ma di me nkuya ye den ahwe me ba na nti se na ma wo kura me ba na afa na wo do hu be ye den ebe kase wo ba ba hwe akoda na me nyem kura me ti me hia wo hu mi anu adoje me wo mi anu adoje me na wo mi anu adoje me na wa hu se me nyem no was sa atam na ya ho kire o ana me dem twa so ti mi wo ho no ma na baba frɛ baba ya wawu frɛ me se Moses ese o mu meja no me ho no mo na ye bɔkɔ na me se baba wo de wunti waka amate na mo mra na me nim asam koro wasi ya mra me paacho na me siyo na me de baba me ti me wo mbeba kasa ne nya mo so na Moses afrɛ ni schoolmate bi wo event tech awone ne ko school wo tanoso ese wakoto asase ama asase ne manso aba ho nti wo meja no no won kwaka asase ho asem na wo hene no adi ma obi enti wo ba nyina wonim se asase ho asem obeduru akropon be man na asem o kan so obeduru be 4 Moses beba anwumere 8 ne nsuo nsu gugugugu enti mi wo hono ma na 9:30 ana baba Moses ana bra no na Joe ana wo mu boy mu na me se na sa bra de hwan ya me pie na e wo mu a ana me ma wo makonya ana me se me ma mu nsuo no mu si wo nsuo di ana me bi se wo mokwa so na o ka se ni bra na wo so wo to asase no no ba ma ne se yesraw na se na Moses kadi ato manim se wonu ntawanta wo bi aba wontam na dwato na yede bra na se anadwo bre sei no se me ba ye kura anye no mbedue na ade nsan na Moses no se no wo ye adwuma okoye obi adwuma na adwuma na opesu wo wie enti ye ho na baba ya na baba se wo de nya hwe nya ba wie enti fache na me se me de me bibia de afiri mi mu enti ka se ne nyima ho na Moses ne be ka se ka kire baba yi ne bra ne se de me ka yi no de me ka ye ne fa so so we na ne bra ne ye no wasi nka ye beto badini ana baba se da bi mo ani man ka ne se ye meto badini wo se ye meja wo na e bra ne be ka asem ye mepa na chew na badini de nyina nipa ba ko onye oba nko ha na ewo ana me fira busuam nti sa badini we de won hwe we panyin won hwe ma wo meto sa badini we ya bra me we busua enti se obeya o ma me nko bo mabusuafo amane na ye nyina no ono be ka ho ne ye nko mabusuafo ho na ye nko no nko to akora ni din ho na abusua no so nye ehunu se akora no opapa ni wo so oba no fa no wonim na abusua enti ho no na dwo no so kan se de baba ka ne ye no kore na na damfo no tuo din no se ene de o ma ko papa na kan ye mfa eno a me kora menim se ye beto badini na se ye be wura he na o ka kire me se wo ba se odidin ato akora ti wana we ya na o muka na wo se ene odidin ni ma akora no se blessing atamba enti wo kan na me se me de mate na me se din no kora mentimi me kwa mentimi mo enti twira ma me enti twira ma me na wo twira din no mo koye wo ko no kasa ne nya mu wo ma me 700 cedis se me fan tokosua na me nyi bibia anya de emfiri me mu ay 100 cedis 7 ana me jiska na me da wo mase ana wo se me nsansuo ma papa no na won de wo ma ba no wo mompa ye ma akora na me koyi pia water ayi bi na papa ndi horo ni nsa ana wo de bompa ye ma akora no no so de koye efiri ho no 102.9 FM mo koye ade tinya na wase me no aduane a ya me mra obi na me se me no adwuma na me ya no me ye company bi adwuma China fo adwuma bi o mo ye take away ni toiletro ni kosua crate ye de time na ekọ na aduane de bi ada me wo fie de me no a me ma obi ampa ada me wo fie no me no a me komani bi wo no wo to pefufuo me komani bi koda ho ekoda Moses no ho na me ba na nyambo so me miansa no eyi saa tam na ye April 2024 bosumi mi enan nim pepepe enti me ne no ehwo no bosumi na animu no afedru ba bi no na ase ne ne ye bi ne ne ma bi no na me kwa adwuma o se me nya adwuma ne ntena fie na me se kuma se wa nkwa unidi me nya adwuma ntena fie saa de enye yie because akora no won ha me na se me kona se bosumi ana na wotwe me nya kakra ade ntena me ntena fie na me kora no be ma wo be wale na o ka kire me se me ntena fie ma me nya adwuma me jao because bedru ba bi wa ka kire me se me kwa twofo ana wo ka kire me se nkwase asam na ma ka kire no ana wodi matam no koy nti ma mfra na akopem se Saturday no na ye May na ye Sunday na ye 26th of May nti anwumra me wo me ya na me se me ko
ye warehouse wona eduru Sunday na ya na yakophwe baabi ade ye niam obi akopɛ dabre ode be hyehyɛ ne niam ade agu ti mi wo hɔ no ma na Moses ne fira me sɛ baabi a me wo bia me mra na me sɛ ade me yi baabi a me wo no me wa adwuma mu na ɔse bra sata mo so kasa ne nyam nso no ne baba no sata mo ne kasa ne nyam no na baba na bakɔ ɛna ɔse bra na ɛna me sɛ ne me ba me si kwan mu na me si ye na wɔte abobo ye ɛna me sɛ papa me tia no na ɔgye so no wa mu na ɛna me sɛ papa fra ofra me de me ma hye ma da no ɔse me ka kyerɛ wo na me yere ati ayi kam efiri sirem anwumere no watu efiri de kohwɛ no wa amfra me biem hwɛ na me mpɛse me hu ekɔ ebiem wɔ me wonam sa asɛm a wo kan ɛyɛ agora na asɛ anisuo ɛna wɔse me de mani bresam na meka ɛna wɔyi 20 series sɛ gye na me se menye for 20 series na kɔ ɛna me da me ni na mba ntimi ba na me fi na me se tie wo no ma na me frɛ baba na me se baba asɛm a Moses aken na Moses no na adwene no ɛyɛ adwuma na wo hu sɛ wo yiri kosire mu na je sɛ oba no te ne ba bia wa me yedi animu akɔdwa atoa na yɛ sɛ wo kogu animu ase ɛna me de me twa so enti asɛm no kura no kura de matwa mu a me yɛ madwuma me wo hɔ no ma na me hu sɛ wasa de abobo ya na be fie wo ba na wo se won ti ase sɛ da na asɛm wo kan efiri wo me mfra na me sɛ wo se ma me mfra wo me so ma wo aborɔko me so no nya de a me so me de me frɛ wo na me so ma aborɔko mama me ma no so aborɔko me nim yɛ mama na aborɔko afa wo ha wo no se bi ɛna wo betena ase no wo su sɛ de wo kan bi a me mfa Cute little bunny. Asa bi unim nsa no. Na se wanom nsa adenti na obeka sa asam ne kire me. Na ya se wo yiri ko osirem na ya se wo ti se ma wo no. Wo bebu mi kwase na wa de. Wakɔ. Ɛna bi de me o kan ya na me twa so na ye nyina. Ye na me se kɔ. Ɛna wo kɔ ye. Enti wo kɔ ye nimu no. Afɛdi ye. Me mfra no ɔno so mfrɛ. Ɛwo ma no afrɛ obi sa se. Na enti wo to ɔno mo no didi ana se wo nidi na me se. Me didi ana se me nidi sase. Ani na ni be se bia wo mpena na me se. Na me wampena o se me nimpena o ha wo ne san. Bi wo so wo yira ba na wo yira ba na se me so me ye adwuma na se adwuma no kura 2 week na se o pesika ho yetimi de ma ho bosu me so ane yate afirim. Enti me fight se mehwe me ba. Ana wo se da bi. Sia me. Ana me se me ma na wo se ne me 100 series. The 100 series no e wo mu a na wo de 50 series no wo de ama me. Me animu no ni enye nwura adwu nim. Enti sa me na ne yire ne ba ya nimu wonum kwade me kwade me obedu ya no ka tell me say ne yire na bedu akwafa ne firi krofro mu de na ba enti hwa na ma mfra me de ma nye enti ye wura adwu nim pepepe no ye be wura mu no na me se kwase wo na Moses no wabu me because baba na ka as afro wa ka kire say ade a wo ye no wabu omu anim ase jo no so aka amafo omo no mba nyina no ama me frɛ papa no na damfo na ho na damfo no so de beto so say wono de ofrɛ no so obeto asase no wanka nche so obeto bedi na obedu ye no wosan ko enye yie wono ni nyina na wo eyi ba ko sua edan ba ko ti wosan ko enye yie nti na ma wogina mu na wonim sɛ saa asɛm ya nko anya de nko ko ni akire ana me ye na Moses na sɛ kwasi ebuo na wobebu mi na sɛ wa tena hɔ bosome ba ko ne na kakra chi ansa na wa wo dwendwene hu ahunu sɛ Moses ebu kwase oh okay enti ya hono na me si da bi ne makoto na oni fi ho na makɔ ka kire Moses ni sɛ kwasi ebu odi ebu na je se ne yiri ko osire mu no na se wutimi ko fa obi se wo ko to asase abre nya asase ne se wo ko twantoro mu beduru okura na de esi ho no mu no baba nso confirm mu se woni ne o ma nka ne sase obeto bedi na je se wodi niam bi ye den esie me timi ko elo kimi ko dwe na abobo ya ni so na ne yire ne wo ɛna me bop na me bop ago na na oba ne pie o ko na okura de me pa so dade ndi na me nkura we okay timi bop ago na na oba ne pie sa adam so oba no so ate se woni obi awo kura wo sirem dada enti sa eyi no oba ne ba opie na wose maami di asema na mchi ano na oji so na wose na mse mbajo me Mr Moses na wose Moses me na mse Moses na otifia na wose woni ho nka bibia na nka me dan me ne no so ankomo ho a ka kire me no oba ma yede mabona manie se ya wana me ka kire ne se kwanse na nkwa ma nkirem na mse kwanse na Moses di mafaso no me hu ne se Moses kwase ebu no wogu na oba ne se wo ya so wa no wa wo no na me se no asu yo ne ebese ne eda we satam so na barika ne betwam to hu barika na no se barika bra na barika nso bi gate no wuram to wuram ana wo ye no se barika betia barika do waba wo ya no se barika betie bi nti barika ne wuram na barika asem kan barika se da bi
ɛne yɛ maame kɔyɛ sɛ ɛda wɔ hɔ no ma nti ɔtwe no kɔna ɛda no Pentecost ɛda na wɔ aboabo so no wɔ no nti ɔyɛ na ɛda no so pamadeɛ nti ɔduru hɔ no yɛmiɛnsa nyina duru na ɛda so obi ankɔ na nka me nti wa ama na ankyerɛ asɛm no ɔse ɔmo nyina ankɔ na nka me nti da busa amane na mede bɔ no ɔse maame wo deɛ waka amate na mmom bɛm na wobɛtwam sisi yɛ wa akɔ asɛ ɔne mu fom nti kɔ na ɔba mɛfrɛ no na me de ato n'anim na magye wo namba no na ɔba de bɛsi bia mɛbɔ amane na me de me da amani na mansa nkɔfa fie ɔkora bia mu na mfa akwan na meba mani obi atem ti me sane aba ma nsuo bi da ɔfrɛ no Medina nana bepɔ no na me hu sɛ obi frɛ m'akyire sister nti bra bi me ne bonsa no sister sɛ wo na obi frɛ twa mani na ɛba leka ɛna wɔsi gyina hɔ na me gyina na wɔto ɔba na wɔsi Janet sɛ me frɛ wo mmerɛ fie hɔ ana me ka kyerɛ sɛ me pa na da sɛ me nkɔ ne fie o de hwɛ na manko hɔ bim na sɛ me kɔ fie o sɛ sie na sɛ Janet ne de ade mu de mu mienu no mbeto mu mienu no wo twam no frɛ wo na sɛ mu de ade bɔ me tiri mu afunu di fo o me bisa sɛ fie o na mba ekura na bi kura me de sɛ kan na yɛ de ɛbae we bi kura me de sɛ kan na yɛ de ɛba fie o nso na nyɛ de ɛntesa ɛna me di baleka no yɛ kasa no ɛna baleka bɛyɛ sɛ Moses ne de ne nkwakwase ebu a wɔde te aboabo so a wɔde bu wɔ mo wɔ hɔ no ne yere no na kwan a ɔde ɔbaa no fa so nti na ɔbaa no kɔ osire mu no ana me sister ensuo nwa bi na da hei sɛ me nyim sɛ Moses maame wansi di kura wɔ me nyinsɛ mu a nwa bi na metwa nwa bi mfa me nkɔ na wɔse nkasa ɛna me de me dan mani na me kɔɔ ti bale ka no so kɔɔ ya no ɛna wɔkɔ ka kyerɛ Moses yiri Janet sɛ me ma bɛbɔ Moses ne yere edua abira so a me susu me mo odua enti Moses ne ti ya no ade akyi ɔmo da ma ade akyi nti anɔpa na Janet ne ka kyerɛ sɛ wonim sɛ wo mpena ne ba ya wɔkɔ okɔbɔ odua okɔbɔ yedua wɔ nsuo mu hɔ Moses na me sɛ nka bia nkɔ bɛfrɛ ɔfrɛ kwan nkɔ bɛka sɛ wo mi anaso wo fie mi ba ɔfrɛ no wɔhyɛ aseɛ gyemifoɔ ba kurasini wo fi wan na edi watemu Moses ɛna edi matam kurasini ba minim so wagyimi sɛ kura nka ma mɛfa kɔhwɛ ma campus wa me kɔhwɛ ma egu wo yɛ ɔba ɛna me sɛ papa na de na wodi matam sɛ wo bisa me sɛ mabodua me sɛ me modua na wodi matam sɛ me ho fi no anya bia obɛsɛ nsuo de ewura adwa ya kwadware ana because me yɛ ɔba wo ma me so yɛ ɔba na wo na so ɔbɛka kyerɛ me sɛ me ho fi dia ɛna me so me yɛ na me kan za kyerɛ na me de phone no to so wo bo di ne dua mo ne dua satam kra de na me modua aha no wadi nkin abɔ baako ɛno ɛyi no na me nya mo abɔ baako wo se wo twa wabe no wo ka sɛ aha nti sɛ yɛ duabɔ nti wabɔ baako wɔ hɔ na ne de ma ba ma me aha nti no wabɔ baako nti mo de na me modua no nti me firi hɔ no me kɔ sin na ndu fie kura no wasa afrɛ gyimifoɔ kyɛ nsɛm Moses kan wo yɛ ɔba me de wo yɛ dan kyɛ nsɛm basa na papa wo bisa me se me modua na sɛ wo bi kura na aka kyerɛ wo ade na wo ni me fie wo ma na wo mebusa me sɛ etisa na sɛ ntesa na wo gina fon so di matam sɛ me ho fi me wo kanka me nya ba na wo ni sɛ magyimi sɛ nka wa me fa gyimifoɔ na wo ni gyimifoɔ nante ɛna me twa so nti wo na me ka kyerɛ ne sɛ o kan no na pɛ na me ka kyerɛ ne sɛ papa sɛ wo di matam me ho fi asɛ di so biem sɛ gyimifoɔ dia na sɛ ade ne me nya na sɛ wo sɛ ma yɛ dia ɛne me ba fie na me ba mu no sɛ me bɛbɔ dua dia na ma kɔ me bɛbɔ ɛma ne mienu no because ɔmo na me bɛto wo mo hɔ me bɛbɔ mu dua asan me ho sɛ me ba sɛ me di dua bɔ a antoanya ma kono di apɛpɛ ayanta enkum sɛ ma amfa dua bɔ nso so sɛ nsukuro na nso enkum o ka kyerɛ no fon so okay atam fon so ti sa atam na wa frɛ antoa akonodi na wa frɛ akonodi mo ayanta ɛna wa frɛ ayanta apɛpɛ ɛna wa frɛ apɛpɛ ɛne nwabe nine no de senso nine ɛna de na me de ya pass ame me ho ɛna wo san de abɔ Moses so me de abɔ Moses no okay ɛna me kɔ fie hɔ no me kɔ yɛ no atobo ɛna nwabe okay to aso ntu kɔ fie hɔ no me kɔ fie hɔ na me kɔ na omu ni hɔ so wo hu mi na moto ni so hu mi ana because ɛhɔ no ɛyɛ wo hene ni yiri fie a wasi kakraka wo de ya ye ntu wo hu mi na no doji ya na me se papa me ba me hu da se me kan na se wo yire ti sa tam no wakɔ kokowura fie hɔ no kokowura fie kura de akire kura hɔ kura de akire kura mo kɔ me papa mo hɔ e de asɛbɔ de kɔ to wo mani makire enti ɛhɔ no ana me ya na me se saa se me ba fie se me di dua bɔ na ba fie hanom de ya ɛne nsuo na me frɛfrɛ na me so me de bɔ wɔne ba de ka no me di kan bɔ se kɔnkɔnse ni na wo bɛka se me ma bodua wɔ nsuo mu han
abra me mo dua na yiri ne tifie because Asante no so no abodua wo nsuo mu ho ensuo ne de ya me no me bosa me ho na nya duabɔ enti satam no na wo already na wo kasa wo modua no na wabodua ne ba ko dada eno no wo body san wo ba de ye duabɔ okay enti wo kɔ say de obedi konkonsa say wabodua no na me so me kɔ bɔ ne dua okay na me sese ne yiri no so ne kan ya na Moses no so ne de na adwene kan na me so me bɔ ne dua e de ne ma ne na busua na me so me bɔ san me sese me se me ba me de duabɔ so nsuo no kumia mfa me ma na ase ma fa me busua nka ho enti e hɔ no abaya wo nyansa Asem ya o nana na asem ya wo ba wo ma say mba so me mayefo o ma no o ma ye dan na o de o mo akoda ase wo ma fo no o ma ye dan asem ya Moses no ne ma no o mo no aye dan enti a wo di Moses ne nso ma no e kwa akoda ase okay to aso nti wo bo ne sa wie ye no nana na me de me ba enti me ba ye na nwumere no enti Moses no ko frɛ wo ko ye no na ne yiri nso ko ba de emu amisa mudua enti Moses no ekɔ frɛ barika no na ko barika no fie enti ko ye na barika e chinkate na ko bisa nse barika yi enura no ememu na ba ye no edi asɛm na wo kan ya obodua na barika si dabi according to Moses na asɛm no na wo si dabi na barika so wa modua na wono no mima modua ba mimi bosa mimi ho na Moses na ye den na Janet ka kire ne say mima be bo modua wo nsuo mu na barika si wonim enti ma Moses kura ka kire barika say wo ye konkonsa ni na mi de ho de Moses ne na sa ba fi enti ho na Moses hu say ai asam na Janet le kan ye no na kire say de wo kan say mima be bodua na ntisa afi na Moses tu abobo ya ba mi fie to oba ya na wose mamuna misrawo minim se mafom na dua no na minim se meti ya na minim se ya mpaso wa bodua enti na mami kasa wani mun na me se frɛ baleka no to frɛ baleka no so twire mu se mi bosan me ho na mi ma modua ama wo mo na wono kura ka kyerɛ me se ma me nkasa sese no wa man bi mi de mi ntwa so afa de hɔ mo na be ma no be ka kyerɛ me se wo srɛ me yɛn kɔ dane enti yɛn kɔ dane dua na me se yo ma ka ma te kɔ na me ba na wo kɔ ti wo kɔ ya na wo se anwumere na me ya na me se wo nkɔ na satam kɔ be no num ekɔbɔ no nsia no na me am na oya na o se me mfa we pragia no betua na me se me am ba na me kɔ fio me kɔ duru fio na kyese e wo kra de na asɛn me duru hɔ no ma na Janati ene ama na damfo bi de ama o ma holu me enya asɛm keto wɔ ntam wo abo so de mpanyfo a hɔ no no o mu hu bi e fa na Moses 2 na bobo ya na pu ha na o ja me na me sa na ɛsɛ wo kɔ fa me ba sɛ ama no ni Janet no o mu mepra me ɛma ayi kura ye friend sɛ Janet no e de ne nsakura titi me ha ana me ya na botim e wo me sei e wo me kon ha won se ayi bi deda Max ne go kon ho no Janet ni na di ne se wo fa me ko Janet ni na di Moses yiri Janet ni na di ne se titi na me se na se wo ba ya na o se ye me ko da ni dua na se wo de me ba se o mu mepra me ana dua na me nanane na me sa ba fie ntimi ba fie no ana akropon tia me na tia me apamade e wo akropon wo ko sansa wo frɛ me phones Moses na frɛ no na wo de me number na wo se ma me mesrɛ kono ko da ni dua no wa kokko da ne ma de anche so na dua de wudi ni party a na papa ne tu me fa na me ba na be da ni dua me da ni dua ni wie na me kwa Moses aya hwe ni jimi bi a wo de ko jimifo wo be da ni dua ni wie ya no na me se me ma jimi won ene ya me ko se bi jimi na me de ba ofie a be da ni dua ene ya me ko na me duru me fie hɔ de a e hɔ de se me nyimi ena me de me tutini ti me duru hɔ no me duru fie na me se me ma be da ni dua na se wo ka kyerɛ me se dia na se wunim se wo ye nyisabisa bi wo na wo so de wo ye klachi ni wa ko school na se wunim se sabisa bi wunim nyansa na se wan ko fa nyansa fo na se wo ni jimi fo ne da ya ana me so me de gwa me bo ne dua e wo na chi e wo Moses na chi ti Moses achi no o de nwabe e ne bo dua okay tobo na me hwa de sei ya Moses mfa a wo ma ha na emum yese se kuntunu ye bebo e wo epo na no a eye nipa de koboye na Moses yi so ene ma wo ho asɛm ba manim ha menim atiefu anim papa yi kokowura de ho wakɔ ho nso akɔ akɔbodua me pacho na nampacho me wonkyeremu kakra ho metimi ati di nkan yi ano ane ana da bia ɛhɔ ne de me de snap ne kosua no kɔe ma modua wo fie hɔ okɔ saa snap ne kosua no de kɔbɔ wo hen me pacho wo snap ne kosua no
me kase me di bodua na me twa montro ma fa modua me kosua no kra me de koye na ye kosua baako kosua ya no ahye na apo ne de na me ankasa ekura me because of say o frame ahemfie say o frame me say konfo badu konfo krom konfo badu no Moses de me call konfo badu ho na o koye o ka kire say woni bareka no na de me call konfo badu ho na konfo badu say o ma be ka say o so obi abo o mudua na o so ye abusa to o mo maniska to o man iska no na o wura de o ba na obusa Moses ne ne yire ne bareka say e di asam na mo aka ana de na mo de ya baba wa na wo de ya wa bodua esa na asem o mususu kan ne say me na according to Moses na asem no be ka kire me say o mo ka say o mo de o mo kan awe ne yiri kura de wa mie na no o mo to na papa ne say ya nya de esa mo aha tobo sa bra wachi bi me bo me pa mechi aha tobo bra wachi mba cho kosua no tobo menkasa bra wachi me de wo ba oko ima kokofie me ba chan o de kosua ne hena apoko ho mba chan o de ko ho sa wo de ko bo hwan dua me pa cho sa atam na me de kosua no ko ye no baba ne di Moses no baba ne filisire mu ba ye no kasa ne nya mu baba ne ntimi amfrɛ me na Moses ni tam baba no ko ye no wo si wo beto credit amman enti woni na chi no won kwaka na asem wo papa mo wono asem wo kire mu kire baba na kire na baba atire na kasa no ko pie konfo no kuro mu no e na baba no so de betum se Moses kan no kura kire na ko woni na chi nkɔ me busu afie tobo sesi ababa wu mo enti wono na me di ya ko se wo ba ne me ye mienu nyina ye ma na sa asem kura sia ka wo ba en ka wo de se Moses no kura na se bia wo frɛ no ma frɛ me wo ye panyin me ntimi kasa bra me na ase nanka busa me nanka me nkyerem se bia baba sei ya me ba ade a wo ye no enya Matias ye hwan na wo nka wo kobo ni dua wo kokowura de fie baba na me ko aka kire ne se wo ye panyini wa komprensa ni nyina wo musa amehwe nti wa antwe ne ho amfra sem no ma mebo ni dua o ko na hye na apukutawo pa twan hye na apuna na kosua kutawo me yire pamo wo se frifie ha nya ha na wo bebo dua obi obeka bia me ni baba ene ne yire mi yenu na obi anka ho ne yire baba yire pamo se fa wo kosua ene wo hye na apukọ me pa twan ampa me asema baba yire kan ne se ma me no wawu saman etiase asema ma me ne kan ne se die Moses wo ka kire baba se de bia me ka kire se nkrofo nsema odi hu wurawura mu no wo ye panyini twen ho na se me nua ba ni ana me nua ni na Moses aye ne se ya ka ba bia ka medi ne begina no asema ma me ne kan to wo no se ma me wo de me sro kosua ne snap no na ye den wo de ko na nyame adoma Moses no ye be frɛ no na ye ne na ye den atena se kosua ne snap no de koye den kosua ne snap no de sata ma asema me ka se me koto ne yere na wo ka se ne nua ba ne me na Moses ye mate hɔ ase e ko ne de me ko ka kire baba se so wan twe ne ho amfiri hɔ no ma because of say nsɛm a ɛkɔ so no so wonko obiem na Moses ya na wudi na chi ko na je say nsɛm a Moses no menim ade kodi a Moses nsɛm a Moses na ka kire wo so wi ya oba wanti me amusa me wanti me afrem kura musa enti sɛ wan twe ne ho amfiri ho a mɛbɔ ne dua okay eye enti sɛ nipa nan ya o mawui wo wate se o mawu me pa cho ayi baba yiri wu ya wate ane there be wate okay me I put it to you say wo wudi aba wo boy na akusa nipa nan wo besom say me ba cho Krobea ye na Krobea we de wada woroma e fa ba bi no meka se ma amfa hye na apona anko fie ho a menya de ko ye no nko ade tobo mamuna me pray tricks me madwen no one me ne wo kasa eriditra Krobea nyankopon acha wade o me say I put it to you say me kadisi wanim say wo wudi aba wo boy no e na afa sa nipa nan e de ko wo besom say nana de o kana fe na Matias me magia atumi say bia e noa e bi nso na nya noa sebo dabi magia atumi say e noa afi no akasa ye oni obra nwakọ baabi eda me pa cho baabi e ko ye ne ye maame no onko monye de okokọ to abedifu o na nanchine edu cross examination aho ye nko nyanchine mu ne yakire o cross examination very good okọ ye no obra anim otumi bobo nsuo maako dunum ne yakire meboa na ase memoa bobo nsuo na obobo ye maame ne ko me ba nsuo ya me bu frɛ ye bobo nsu dodo na okọ maame ne ko nya botre ma ho na bobo ne kakrakra etiefo ye nyina ye nkan na ye hunu nsu dodo no wadama hyase ma me anto anyama anto akonodi ayanta tobo men rase hyase
to bo ase anto nyama akonodi ayanta ana apepe tachimai bochrewa ana yi to bo men running tem nya commentary why I never last in pie ha tachimai bochrewa ana nsuo nanka ana abijan bobo nsuo nanka abijan bobo aha ana nwabe abijan bobo ena nwabe ena efeni sen eyi adubia eyi nsu ye dahen manso adubia ena eyi sehwidi aso sehwi dua nsu na dawa efeni dua enti sehwidi aso aha ena mede kasa eyi subin odi subin eka ho ena mede efeni se kukubu ofen me bawo kukubu ofen aha ena enyinam ofen ena enyinam ena me yawo enyinam so no enyinam ena de ebio de so amede boy no ebi ka ho a wura fi me pacho me ka kire ma me yini se ebia na ebi wo ho ana me wura fi abade me ka ya me boy na mabobo no enti ebetumi aba se bi wo ho nso a wura fi pacho na me ka no o ka se nsuo bi de Madina oka ho bi me pacho Madina ne de on de man frɛ no ho na me duru ya abale kan be frɛ me no o frɛ Madina bodua ni bi ti wan frɛ Madina eno kwa de me duru wonum na me bi se mo kire no mo ka se Madina ti wo mo ne ka kire me pacho me duru wona me akasaka se ko konfo kuro mu no ana konfo bedu no kire se nsuo na me ka se da se won ye Madina na me pacho konfo no so wo meba nya konfo nkire mu asem ne yepe nya konfo nkire mu therefore I repeat for you insua awura no afre ose ofre antoa mesra momon kan ma me twroe mankan antoa akonodi ayanta apepe nwabe bochrewa asuo nanka abijan bobo adubia sehdia so subin kukubu ofe ena nyinam munya say 14 ensuo maako dunan ena ewurai ede abotua na de ya me ya ne se krache na nkasa no a eduai ne kofa bai ono ne kuntulu pomafo no oda so tia so nwui enye asem we ho etie for mesra mo minkotodwegu fom muntie na mumfamu aba enye obia na baba besra o se dimachi kwa kama se mame yes asa woko hwe babai fa baba to so babai sabe mesra meka wonu ne huni fom krache wuntumi asori free o ma de obetumi ntena ho babai ya ye kai baba ne huni fom fa baba to so nemom ejamo sisi kuro no ne kofa baba sa baba nkoja no nko kana sem ene se yede kosua ene snap eduru baba fie koma baba wo ne se asem we twa ho frim wa wasem a papa yi omuba wo fie ho wonsem a wo bro so no mebo bi a kyerew na mabusa wo se ensem we ya wo kan ya wo gitu mu se ye wa wo ne no sebe eye wabusua mu na asi anke be ye ode o papa ti hoi o ye sebe nimonyamfo wa hye ne sepesi ni fugu ne che kama manu sisum na so o baba fache me na o papa ewu a ebe ye ode obesu uni aba mati hoi wo ye nimonyamfo a wodi ne bo hye so no oti hoi na tim manu sisum na so uni aba madafo mo a ebe ye ode sesei waku obi kunu waku obi papa waku obi maame waja obi waku obi ne ma ewa akire mebobi na me de akire no mabusa wo se senka ye wo ne to wo wabusua mu a nka be ye oda na ememe enye tokro bia I'll be harsh a bit today enye tokro bia wuro krachi
wodidi na dwene ho pe de da no obeka ye ene de awura we yi aka no tricks bi wo ho osi awura yi a mebo na mane se onyimumpo enti wono akwada no onim se ye ne ba but the chile no osa ba beka se oba be hunu tuo no ono ne ko ye koma akwada na ye awura we ba du sika se onye hwehwe mu ma no mpe awura we ba ne papa no se na wuni mu a ena ge a oni na ye bibi da ena wawo a o kwa ya na ho o se na wuni ge no oni na ye bibi da he se me miti hai na bia me ko se hwi me wi bi wo ho ene se hwi me wi bi Software.com, accounting and payroll, keep your time and money. Mike Campbell here, serial entrepreneur. Sometimes we small business owners receive the ugly phone call. Mine came in my 4th year of business. Hey Mike, it's Charlie, your printing press operator. I was drying our printing press rags at the laundromat and there's been an accident. The laundromat is on fire. Now on forms wa we ye de say wa nya hwehwemu nye tokuru bia na ewuram men ka sa rei oba bia ye nware no ana bibi sa nemom nye tokuru bia na ewuram. There are some red flags e wo ma ho a ohunu bia dwaneje okra nkwa gewe onim kasa papa okasa won home okasa onhome dwaneje okra nkwa na wo ko play tricks wo bi so woni aba na obi play tricks wo ne so a won ka be yode wa ba wie ne mia wo ya be ka asem no ama wa ba beto badi wa na gei na eka yo na watua 7 million na wa free ho aka kire so no aduane abrembi hu sa o yiri kosrem wo yiri ni kumase wo kosrem enti wo pedi obewe kozi so o yiri beba na wo yiri ba bedu afa na wo be hia no kwantimfia ba be ka kire de se eye me ya sedua na start wo so kaba this time ye sie o ma me ye mobo uti na ye sa ba be pia dan me ka kire o se wo senka December twam abra wo te ase a sebe nkanya radio so adwuma ena sebe meye ka December ntwam ka ge we du abodo wo de bete kwakwa. I'm telling you men play tricks wo ma so na wo ba won so wo sori adua ne dawa no be me oba wo padua dwaneje okra nkwa emfa bi da oni oba kasa na da bia dua bodana no dwane ro mpaboa no oti do oyiwa do wa ya ade dwane how's any be kasa wa ya ade kra na go de dwane frafra ni be kan say na go de am das dwane je okra nkwa dwane oba opedua obekum na waawo sabe nkwase adua na aboye no waawo bodua sa de waawo madase wadwen adwuma na wabodama na se wadwen adwuma o bodua da na o ma agya mosisi nku adua agya mosisi ba ya obibi sa ne yire na wo boni dua watitu ada na o ma ne yire nku adua ne yire no ne ba no wa ya obibi wo ba boni be na wo ba de ayo enti a wo kobodua de wo ba da ase enti sei senke dua no wo a wotiwe na nke nya wa enka wo ma na wo de adane ase da wo hwa na kire wo sa sebe nsam fo no hwa na kire wo sa mfre ni ma asem no hwa na kire wo sebe sa nkwase adua bo no hwa na kire wo sa sebe na wonti wota kenka sebe nyame nko akura na meye binia no mai wo ni ho enti kwase abu a wo be ma abu kwase a wada adwene ho aboso me ne na chi ansa na wo hunu se be ma abu kwase a obu kwase a foforo de wa hunu o wada adwene ho aboso me achi fa bra me ho ana fa koma me nua ma yi de wo mo nye yiri Moses ne mfa mawo na wanye yiri ne mawo na sebe dua pore adey me nua ba adey Adafoni adehia mo ada meburu mesremoni die mo mfa ncheme sema no traso a na me ne Dr. Hepa Plus emon komo ewo afidie ne so papa yi ono na di de fie som 3 no aba na meba bebo
mamuna na ankasa na no asɛm no e de akyerɛ no mabusa de sɛ sei sɛne ɔno a nanum asɛm kyerɛ no yenye dai mebusa ɔno a enti Dr. Hepa Plus wabedu doctor akwa bebru na ohote sai nyankopɔn dom good bia ekoso kama good say yehia sei ya say me mano omahunu me enti sɛ ye sɔre afiri afidie yi so pɛ de omdi nka ye ne sɛ omugye mi nsuo e de di kan wo office mame ni sɛ enti ne sɛ me topa ye no nsuo no sɛ me nom e ma be da ase no a na matutu me miense ni nyina agum o de asɛm we ya makai sɛ mo sɛ me boa misty boat wo you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no say hey yaw na dia na wuhwe agum saa no enam say Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a dia ka nyina aye yenkongo a en me hu sɛ eboa me ankasa sɛ me kɔ na me kodware na me da me ametumi hu sɛ body no arrest enne ye blada awiai papa to yenjidiem yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodo blada na oyere kura hu sɛ anasa me kunu do blada ene ngwase kese nti edu blada esese onipa bia pom den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so nti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene blada iso ye kaya ye hu na ya san so ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana dro prekope na ebre bi atwamu a na ye press e bekwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card ye wanka so apomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne merenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ye dey ode kwahim enti na ye sere se ubetumi enya apomuden a odi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plasmos e boa wo sa kwan so na well being no ejina yie na dance a e be nyina no menka ne se afutu afra ye nuanom ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebe omo ayo mo adwuma Hepa Plus Pavi Plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi obe frɛ o se doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de paper form yi na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no ye mfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabɔ ne nyina afiri ho last time lady back on university o se doc me de no krasem atadwe no so megere me ho de tu akiri pa what ya say atia na yi se katoa bi some take we bi yi free sebe na himfi ho no a nti na emane de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai wow Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc me de me kano kra kire so atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nkoho no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem eni se ode chemicals ene sisi ho sure because yen nananom ka kire yen se oba kɔ adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti o ntumi fa chemical ne kura nko dwae ne nanam ye hunu se eye nsuo sabi nsuo keke ene de siesie ho ena ya dance die o ba na otimenka e wo Otec 1029FM a we de ogidie mu na meto sure Hepa Plus Pavi ena Plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you Ghana ni ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia okay ene me sheda e de ninsuo ni bi brɛo powerful me am to so no ninsuo ni bi ache it be brɛo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya nom good ukona unya ninsuo so a nom ana de wo pɛ no no wani nkɔ ho na nom good ni nyina ne sɛ ubenya Hepa Plus Pavi ena Plasmos na mesre sɛ obi wo hono ma de ye kan nyina no na dwuma ye ne bebre sɛ nti adroi eye no kwese eye dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yutitriti obi ya frumu samfro no onim se sika hye obi ho wo
kwanya se obetumi atɔduane adi but na dwendwen nyina ne sɛ me kodi die me yafunu bɛyɛ me sɛyi ne yafunu bɛwo wɔ na na sɛ obenya ne fa ho die ɛno nti oni die bebi ade akye aduri ɛnyɛ sɛ adwuma na agina bɔso oni die Hepa plus paviplasmus o de koto just 111 na try hwese de ye ken etesa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duro bi eso nom mesra o try Hepa plus paviplasmus not for onsan imponti na mbom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan nso tumiko good obi wo hono ma na yafunu kɛsia na ɛyɛ obi na asia tatai obi wo hono ma asɛbi oni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsɛm de ye ruling out sɛ munye o be kam na atwinity e de anim guase abebro yes ni nyina mu ne ye sere sɛ ma onipadua na ankasa nye ne mu adwuma lady baako o se dog de ntia bribia no sɛ me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa plus adwumayefo ne sɛ ne dentist e kan kyerɛ sɛ onni problem bia enso anum ho nkoyie Obao dog menya office on say e kan office a Matias but untumi sign contract because onim say enim guase beba sure nti I say o penny pa batonya ni papa ankope Hepa plus paviplasmus o say dog enemi am feel confident what you say kasa ehu say o kasa akokoduro bia babishini mu enam aduro ni nti me de me personal line we ma obi a wo ti Otec ene brande yi because ene de Hepa plus paviplasmus esese unya binom sure eto da na obi wo ha obu ne ho abomfia ase na me kura metumi atɔ aduro bia no ma na ne bonye 20 cedis each nti wo 60 cedis ana 20 cedis miensa ubetumi anom Hepa plus pavi ena plasmus onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone adansi amanone fo die wo pese wo nso udibi nana dodo na e ka se doc wadro ne yenoma yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital na me doctor hwe me say hwe nyeme wa ye labs ni de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo hume wo kromam se ana bibia ye okay ase na sen de wa ye slow je se ase adwuma na bro so ana tie ne haw enso doctor se onyare ono aso di adanse se ne ho ento no but onya Hepa plus paviplasmus ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni na ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene odi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya wa pomuden sure mesra wo Hepa plus pavi ena plasmus ma yemfa bi mra wo number ne 0542 807 907 0542 807 907 oh Ghana hadia 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 898 amanone address no
What the befa 0542 807 907 0542 807 907 and open me program was sister station we na brand TV be share me no say dog we dey minisika bia me dey ma on so me pese uhu say wadru no dey ayama me no mani eso powerful eno enti na mabase me pese me be share in person powerful me say dey na ye ma no say dog we dey ferry kakra but so could die could pay be die na we dey ne kekese o ne me be ye dey na namo o say hye ne so chey eduane na wadi no just within a period of we know or say if free hope for the past 3 months imu ahye no dwunso yaw ene nsan bi a ebeti hye ne so wano madru sebe panie kroma woni bi ankosuaga dwunso imu hye no ena ohwa ni mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me madru akiri ena otisi ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di boa o esan so wie o ne mpo no se de ye ka no unjindi na wo yo be ma fa kodunum tu akiro se sa asem no ena etu ni gidi eto na koma so good o se ne be me mu ahihye no for the past 3 months na ensan bia begu hu ni ne ma efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwo no wow na sa na aboa ne de ejakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu apejame yes amami amehunu se mebe dro ne die nyame adom obi adi ho dance na sisei ya jatum se eye Ghana dro because sisei yensa ye nyame dro fa boku anasi ginger bintum emfa nsa ye ma no me personal lines e chew je na fre doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa asie bi yarewe na etete no me kura labs no sei na eka doc aduro no me nyare o enso se de usi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei me kire o se de obeye no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye help plus pavi and plasmas Monica sa doctor that's out of we Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba onom na de sa nu papa we abedwaso adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho nsem kyeremo enya manum bi na keka me na meti agi edwade nkatwe atum wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wa muti bank in 1980 wa modwuma penti wa matre wa nkwaba mu wa mu anya branches makoma enwotwe na wa manya eye 3 mobilization centers enso so aka ho jumadi abia no seche dumasi rural bank wa mudi mu akotene eyi na wa munyuma pa wa mu eye no ebi enie wa mugusu ton shells no na share bia ye 10 pesos wa mu ye current account savings account Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account. Yei, Yankupon Swinchla pa, se we fidie edaha. Se woba ejesokra pa, hona traditional Dr. Dawood, papa no udini juma. Ne awo ho aye udin, minua bema. Ja nkuntabuo no. Na jai sa wodi hye we no na tutu anamo na bra edwoso krapa edane a enkane na Metro FM ni wonu no sa da no amu na Dr. Dawood
enso edi ne dwuma ena wi ye kan oba unsu benya bane bi e de ato na so be ma sebe unsu wa ye mmere wo mpam ana sebe wo mensam ne enkohwe obi de da fom bem wo ye ne hwienye yie wo sa nipa no so wo ne papa no hia obepagya no ama. Hitting your goals has nothing to do with discipline. The real culprit is friction, and it slowly erodes your progress. Unlike what most people believe, it is enamu yade bimpo na etete wo awo ho ayeden ana akoko sebe sasabro ne ahotutuo Dr. Dawood papa ne wadru ejeso krapa is the location one papa ne nhia na duama yaresa papa ne no ma ye 0244886437 na 0201681717 awia Volta Drill Limited nso etunsuo wutie mi enye baabia na wo frɛ mumetumi nsuo ma me ebinum nimtu no kra na meka kyerɛ ono mo akwadare no ono nimtuo eye Volta Drill Limited for wono mo animdifo baako mienu ono mo womfidi a ono mo didi wondwuma no enti ane meka ni se nipa ba no mbeye wono mo survey ehuru baabia yetu no de womfidie ba pepa na dem tro ono mo nimadwuma wo omunim adwuma pa onunim adwuma enti mekan se wo hia nsuo ewo fie pa de a jaisu na ja adwendwen na ma na moto na woni Volta Drill Limited for eni enkomo moma eja mosisi ntena ha moma ne ntena anuabe ma ho enti oba kumase ahodwo da aban a wo main office ne wo ho se wa man konchefu e bia betu na se problem aba ye besiesie ne kama de ama wo Volta Drill Limited. Your number is 0244-299-520. Afe 0266-43-2210. And now we are Dr. Fokio Herbal Clinic. Papa ne wo pechino mawai. Obo ase kwan so asem na making. Papa no be free screening. Na free screening na wo be ye no so oba be hwehwe prostate mu, blood pressure, sugar level, hepatitis, stroke. Mo amono nsa na mo atomu ntentan. Spiritual marriages any sexual problems nipa wo sebe enu nti ni wo be yes screening na September abosom ni de edikan 1st September wona so ye hopechi number 1 obo ase kwan so asem na making anopa no nwotwe kosi no num entifa ho jimbi na sa free screening unsu nya mu chafa. Dr. Fokio Herbal Clinic number no 0242-442-116 0242-442-116 unya fresh ahoma we ya Dr. Fokio na ankasa beje so na wone wo bekasa nso na de wonte ase nso no wakyerem na wiei abapa mo wo biggest online shop say ya wo Google Play Store na App Store wo betumi download this app yi na wo wura mu a ade biara ehia nipa da sane bia no ye ton bi ha ye de wo pene no ane de brew sa na ye yadwumate download the app no na ye midwa ade bi ehia bia no eno ane ye de brew enti wutie mi ko App Store and Play Store na download abapa mall from krenkren to krankran ye ton bi bia bi wo yaso ye ha o phone ne ye yam enti ma untumi download the app ne dia ye number ne je frɛ kan de wo pɛ ye mo ne bo nkyere otua kan ye mfa wa de mrɛ wate abapa portable washing machine say ukura 399 Ghana cedi kura benya bi free delivery nationwide baby a wo bi e de bebrɛ ye number ye 0593 386 133 and 0593 391 848 unya first ahoma we ya ye beje so na ye ne wo akasa na wiei onyame wo ho hebafo omo ne de basa enuro no aba na ye wo basa heba ointment ye no so ye oba tan ya mebi mel sa kwada no asabra wo de basa heba ointment ne sra na asabra nche no asramo nche no entosi ngu no ahohye nka no obo ne pampers ya ne tungu nsa basa heba ointment ndia yo na wo panyini nso kakajan hawo wo de boso tare no ano no onipadua no se ya age aboso ebekọ nipadua no honam kankan wo mu ebeyi afiri ho wokọ adwuma ba no abra fa kyerɛ sra basa heba ointment no eye pa na wunya basa heba capsules no nso a o memene wo ye oba na se wonse buo mu nya ebeyi sa hawo na afiri ho ma ho atọ
oyafunu yade ka ne ho a na fie gya dum ahoto beba bema wudi drus ni anim wani ho ohunum tutuo ebini kosua ebefiri ho ama ho atɔ o cholesterol wo soro koko pai ne moja ni nyina ayo hawo mesrewo pe basa heba capsules na memene ne beboa wo ba bi eto nu obi a wo kwa abasa nu pe obenya bi frɛ yɛn wo 0244 267725 mahu sɛ amanfoɔ ɛde ɔnom adwenkyerɛ enso enemu na mahu sɛ Naomi echampon mahu ha ya oba Naomi o kyerɛ sɛ akora ya Krobea Asante wada meburu enkomo amudie be ma no mu holding accountable you know Moses no sɛ nam ne so na saa asɛm we nyina aba obi na kan na sɛ mo sesɛ yɛhwe Jennifer Hexiba ɔse nana Krobea enti yei mu bɛkɔ enkuro ni mu maako na akɔda ne dua 14 ni nyina na ɛyɛ asɛm sɛbɛ ɛno nso wɔ hɔ akora Krobea yi na da na mo nkasa mfa krache ne nso ho de ne yɛnka mfa ne ho na de nso ne yɛnka yɛ ma wonte kyerɛ sɛ he is the cause of all this ɔno na akɔfa saa asɛm we nyina aba wanti ntam ana enti utie ne ntam de anka wahunu sɛne yɛ ka no Moses yes nana abaye one na wa na sa one ne wo facho me no anwo one no akora ne nyame ba akora ne nyawo ba yes facho akora ne nyawo ba gay na unim sɛ onyem anase na unim sɛ onyem facho na menim 2022 September eno me no jai penatwen no o ka kyerɛ me e wo phone so live sɛ menyem ma fa afuru na msi you na be yɛ dan eno o ka kyerɛ me sɛ me send ni ska no nkoyi na me yɛ din no san kasa bim na me katin no san frɛ na me fai the same no san repeat me man ska no nkoyi na me sɛ da bi na tu wunya akwala me so me wɔ mba na bi ye fie yɛn yin nsen enti me hwɛw ama wawo 2022 September monum eno sɛ onwo na me yai enti edidi man no frɛ me that time no frɛ me no na ya cross 2023 monum eno frɛ me sɛ me send ni ska no kɔtɔ aduane na me sɛ sign no sɛ 80 cedis na me send ne 100 cedis 100 cedis ne mu no me frɛ ne biem wa frɛ me enti edidi man na eba mfimfi ho no baby somewhere 2022 no me kai pa me di say me huni bi and oye dey wa huni bi yes ena me so man ko na chiri biem ko pem say me ko no ho nom koye adwuma omo area ho koye adwuma nti me ko no ena mfrɛ ne phone so say me twa no ntoro say me waserem nti wo humi a obetake me ena mfrɛ ne phone so na opie ye na mbisa ne say nyinsen no wa yi na eda wo ho because wona wo kate me say wa yi me na mbisa ne saa o si wa yi me sa bisa ne biem 4 times o si wa yi nyinsen ni ho na me say na tu nti wa ye saa yi ho na ma wo sika o se me kai se mre bi o frɛ me se me nsene ni sika it is na me sene 100 na me say na 100 di nyinsen o se o de to odru e de so so nti wa yi na tu kan sa asɛm ne kyerɛ papa yi o ka kyerɛ me wa no ho no ma ani ana da bi me pa to da bi wan kan kyerɛ nda sɛ wo koyi nyinsen me pa to da bi me ka kyerɛ no na no ne me ko ye March Sata March ni mu no 2023 March mu ebewura bobsumi mienu no ewura March ni mu na me kan ye no ne me ko ye efiri wo no mu no obroko me wante ne nka bi manti biam na me wo March no bosumi biayi no 2023 na wante ne nka no obi a wo ne nanyem adan na ene wanfa ankoto panyini bi animu ama ya anko ne ho ze bi a me ne nyem enso onfi me adan no anye saa me pa cho de bi osidi matam se woni agimifo ne ensama brema ka kire me no bema wo na no nkyeremu we nyina no wo de amaye e wa afidie so gei na udi na tempa me kan yankopon ya mete hanom no se bibi wa hanom ya de be fro na ya san ya ho a nka mo nigani ka mo behu o di no kro pa no ka esemenuma me yama no na wo di na tem me di na tem da me mu na me di na tem na hwan na ne di hwan atem me mu na mbom na efre wa onya abotere nkasa wo o kasa gigigigige nti me pese me ya na me kate no me ntie no
me o ka se me say me friend say diabo na me dinatem na jo wo ho me friend no jo gina ho man dinatem okay say me friend na me yire wo man dinatem abira wo bo me dua me sadi wotem etiefo moma yentie enkomobo yei kakra na mabedwafo emrem bra edua no abusuan ekọ ma mu na ne na abusua ho ma o mu hu se edua no sei na ede aba o na wo wadane mo di dua bo di agro obo hwan dua obo mimi bi bo be mani bi Janet na abo wo dua abo ni kunu nsu dua ebe ma wo ye die ni kusasi Janet wo ye die ni kusasi ena babra now so dine kra barka onso ye die ni frafra pa cha omo nso mo ye die fo ajavoka kusasi fo endi say kusasi frafra ena gruma atiefo amom yentie kakra no mabedwa fo mrem mamuna wo dira misam wo kwatwo wo pna no obi na matua wo ba tu obaka adam ya na ne mito ko do wa maka seselu ada se on ba me fabi ya koda na papa no papa na frem wo so on de wa da si ya ga kwa ma mbeduwo na wo de on ba yin se se de yanko to kuro ko so mbeduwo se mo pen dia in my two land mi feti ali akoso aya ka ha ali akoso ha ade na wo no ba awo na me fe no ka tell say Janet say apara ne nya ne ba no no na busu ni bi awu mo obi awo ma Moses na ka sa so wo de busa ba ngadwa se me fe na ma do ka tell na busu ni bi awu wo ni akire and Janet say apara ne nya ne ba di so ai bi ne ma se bi ne be da tell ni pe awu ana me fle do na do say ba fle no fle no o ka tell do fle na ni na me say do fle na ka tell say ye ni ye mo ti na ata o musu amme se me tu ina ti wa abawo so e be siki e ba wo so na ama no de ba sa ni ama no de no de no kwa de me de na to ten so woni bi a o he wo ba e no baba no wa nka no pro si asam no wo de baba ana o de baba ba wo so ba to pre di baba kwa e to wo so ba to pre sa ta mo kan ni na tura am sa baba wo ya me ba me tura me ha pro to bi e wo what me kwaji wo ton za ati man profo twa bro what me gibi akosa nsuo what me ka zensu pa sabi me mai wo ba na wo se na ati tra munya o mo sabi ti mi fie so na ante mi de no pa de maka o wa de nsu pa na mabasa e ti sabi se mo ti kura wo kura mo ni se ti o ti mo ti di de ba no wo mo ba na no be munye ati ma ba ka no ana Moses e beni enti se na wa ye dia ya na mti bi it doesn't make you be the aka chire na ya de doso nani it Janet no wosem me no abi ane braw wo de 7 million wo so beto credit na ba la credit nam ka se e yan to credit sa me se de busu afo enkremofo a me fra busuam enti ba ka ni ti bi fa ka se wo de wo mo ba ko ka se wo mo mra baba so bona manese wo mra mo me kama chewo fun na me brano wo de me free take o se na busu ni sa ke na busu ni o wo mo ye chicha trade fo no campus wo mo ye do ba ko sufo wo ka se baba so akota asa ama ma so aba to be bia mo so ka tna wo ya kuta sini ana papa ne se wo be ka na so wo ti mi nko be so wo se wo di e ti wo na ma mi ti nsuo ana wo wuru ne nsa ana wo pompa ye ma mi be o simeti ana baba se na doka na baba se oba no ye wa ye wo so wo di acha e di ye tu di oba anko a o fe busuam e ho ana mo ti se di oba no so wo tu di baba na ka kire se wo fe busuam ye tu di sa wo ye panyiri enti wo fa di ni ma agora no e bia wo ya na mbi ko wi na wo ma na mra me busuam fo no ne se baba no ma tu di no baba ni de wo wachi o wo ti da bi tan wo fa wo baby e kira na ke se Janet ne ba ha wata baba mi na mi ni die besi ne besi baba ka sa am Janet ne ba de ka wan fa no fa sa o
ye me de me tu bala what the maker me tu na matresi me de my no me master pray me to me trabi me master me pray but can never die am ponsana wo born pa e denate me am akobon pa ma 10 million say one back can say me say me na wo one so dey push am for hwem omo fra na makata one so dey wuso wa hu ye tu ye hu na fu omo da ne aden na what be go this and then ba afọ na me say me fa wa be coach am come dey akoma me fa kwai they say enya baba busuafuo sabi me to one of our same me ko ja na wa kan no kura te bia bibini me akaba me bi di baba hu ya wo say me kapra maka wo ya me ba me no baba de me hu kura ya na asaba wo ti kura me papa asam ne ba na wo sinem me de sina bu ba ofie bransa me ka to so wan hwe yi a bi besi ya papa wo di a kire be ko me kunu na ye baba be ko me kunu woni eyi na twere bi wo abobo wo ti me ka to so wan hwe yi a me de wo yi no wo sua ba das na baba yi say e wona me bi ko ya de kire na Moses e ba no ni baba na se prani e so ba na den and what the country or yeah, and so can it from the teaching. What I tell Baba Banny Huna, Baba Bay or Tia Huna, was so no name say I. What can what he can, what Papa Mohammed? Okay, enti eno ye first half baako eno no. Na che se Baba ya de snap ko Baba som prensa. Enso kan wa ha kire ye se ko baako. Emprensa eno se wo bo baba o de baba yire ne ma eno o de bedase so wase na busheni mu enti asimu amere so bebe fi ana woma ni sister no ya di wo ka bre so wase wasi akola no se mo sisimpa wo begina o hwe opiti sibi ani pesi wuru Jẹ́nẹ̀tì sọ ọkọ̀ bá ma ní wọ́n ti kẹ́sẹ̀ ṣe jẹ́nẹ̀tì kọ́ bọ́dí sísítà náà ma ní yà dáadé na wọ́n sẹ́sẹ́ ní kíyàmá na ní sísítà no ní wọ́n kyerẹ́ na wọ́n nà bua no ẹ̀nà jẹ́nẹ̀tì nsọ mi abu abusu no mẹ́ntuwọ́ so mẹ́tu wá sẹ́mpa mẹ́ntuwọ́ so mẹ́tu wá sẹ́mpa busa abanga jua dáa ma nka nka kyerẹ́ sẹ́ rẹ́kọ́dù bẹ́ẹ̀ kyerẹ́ sẹ́ rẹ́kọ́dù because mi ni mi mẹ́ka adé nti na wọ́n wọ pisẹ́pisẹ́ papa pẹ̀nyini awọ eti so abọ́ ne bra awọ ne ma wọ́ banana I want for me, I know who say. Good papa, say papa, who you know. Yes, that's a room. Okay. Mamuna, say ya okasa nie. Okasa nie. Me busa say ya okasa nie. Enti wan kasa waka agye atum say udua no ene ediewu meboa. That's fine. Okay. Mama Moses yire no emra ejazo kaha avoka na mimbusa na semba akope miwie na mabedwafo abem kwadwo rekora ya enterprise fo nyankopon nhiramo omo na de reko heba mixture aka okurasi ni na duro no eye wonom na de aba aduro wei se wunya bi na se wonom na wo ye obi asisi yade brafo bi kyew ekun onipadua ni nyina yie o mensisi asizi emma infections bi tete wana koku be ma waye mrempem wo de pe reko heba mixture okurasi ni na duro ni bi na nonom na wo nonom a ebeboa wo be bi eto nro Ghana mamu obi a no komu a ebi ho oba Otec 1029Fm na ahwehwe agya ako a oto bi okurasi ni number eye 0244 47 0067 unya fresh ahoma we ya obeje so na one wakasa na we mekanfo sechedumase rural bank enso de amawo adofo sikasem de ya memfa sikasem ni agro enye sika krabia bia na enidi dwawo na enso sechedumase rural bank de enti amekanfo sechedumase rural bank plc de amawo ne se afi apema hankro de wo twe 1980 ene wonom baaye emfinhye aduana num no adie 45 years and still counting na wonom provide rural banking services ahodo ewo Ghana mayimu endi sa opese obi ordinary current account sechedumase rural bank plc
ɛna fa ahobo obese umbie corporate current account savings account susu account mebada ache account to susu to nenkakra kra fagu akwada ni tri so onyini no na wanya dodo na ade abo akwada ni suku fixed deposit your very competitive interest rate your money transfers ahodo your code abetumi a link de ama wo bank account obetwi skade free account ndi ato umomo so wate ase besia ho nhyehyɛ ye de wo ya ama adwuma ye ni o wo ya ankurankura adwuma ye ni o wo ye kuani o ekuo na maka mo ho abomu o aye bi na aba na uni sikade koye o ni nyina no bra na ye ma o besia na fa koye ye shells no 10 pesos baako to free 100 pesos 100 cedis eko onua ho mfaso eye bibre na tie CEO na ankasa masecheduma si rural bank ne number nie frɛ no se ya 0501682737 ɛna 0501617924 yɛwɔ secheduma si branch no ɛbɛn secheduma si dwa no adwira yɛbɛn GPRTU for da no kwabiri Kenya ase ha yɛwɔ abrosan ase station hɔ a yɛbɛn Kenya ase yɛmi school no anwraga kumasi anwraga anwraga ha yɛwɔ jenedwom hɔ abo ha ya post office n'akyi yɛwɔ hɔ tafo yɛwɔ club 600 yɛbɛn club 600 yɛbɛn mo true school ne nso adum yɛwɔ boss FM akyi hɔ bompata branch no wɔ hɔ boss FM akyi yɛwɔ mobilization centers miɛnsa anyinasu na kyɛ sɛ no wɔ adwira secheduma se municipal mu no kyekyewerɛ ɛno wɔ afigya kwabre no ofro no adi dwan ɛno nso wɔ mampɔn municipal oniye nidwa na ye de ode wo ho boye ne a bibia be ye fine edi amawo Janet etesai nyame adom kasagu we nimu abaye wo na wo bo no titine ha no metima yi me no fokora kyerɛw ah me so metima yi me no fo akyerɛw ede na aye ho memuna na awe me sa no kasagu we nimu memuna awe wo nso no ka wanan wa awe me no fo wa ye dai wa awe me no fo ade wo no fo koto na num ha ana oba na won sha atade ame sha atade papa enti aye de ye ho na aye de aha de wuntumi nyi metima yi akyerɛ dabi no for no jamosisi nko ana efe me de me aye de waka me na mark na ayakre mete pay power e wo ho obo awura idua e pa cho me wonkyire mu kakra ho aha obo ni dua onso frɛ nsuo bɛy me pa cho me frɛ nwa be nko a nwa be obo ukunu dua se ba bi aduru no obi e ka ne nokre ye nya bi wom onso obo ukunu dua mambo me kunu dua intime mbo ne dua kora wate satina se twa me obebam abaya na voice ni mu oka se odawusu no si moma no mra ga we di o si wakuna wie one amponsa ama aha ama de mantini din wa ha ama ba saro barka eni amponsa de o so o mukura de se o mu dawusu wei onya ne ho totroto odawusu ena amponsa ne de o se ono nabusuafo ope no kire sa abo amponsa barka etesai montwene mra nanim ma no wai montwene mra nanim ma ya me adomo me nada na wa meduru hantem acha me ko hospital waji okoji se si awo ho ye odai o se wo unya ho totroto de na ye wo na moja etumi ti me ko hwe sanye dia ntina moja na ye den etumi ti me ko confirmation no mo transfer me ko ji okay ntia na me ko o mo transfer ko confirmation okay me ko sintra sum any transfer ko confirmation ho ti won so ya mpase unya ho totroto me yale ankasa o yale ankasa wade kasa on so tena sina train I'm hopping mad now. I'll chop that thing up into seafood salad. You're going down. No, not that trick again. Please, get out of here.
and leave me. Smashing that rust piece into a million pieces! Oyata ana na ye pe oba na enya na ye pa wo na ema enti ni gina wabusa ho ase kakra say ye begina ye di egina ya ugusonsa ugusonsa ewe ewufie ufie wo papa fie asem na ya asem diabonyo enyo diabonyo enyo enye kura media ma menwene ma menwene tiefo nana bi aba mo ma menene nkasa tew na awidwa fomrem na eka na aba no awuda dia mu nchi ankoma wo udide Ebenezer dodo na frel street baba kwamo ena owo na ene eja kwame se ne ye wawodai osre nyankopon ni nhira nkwa husan ani yeyo edemawo. Happy birthday to you Ebenezer, God bless you. Afei Alice Abambila ene udi Otec apiedu na ene wanya afeko e de aka wo mfie ho wa wunu aba Black Queens osre nyankopon nhira e de mawo Ernestina Bambila osre nyankopon nhira de mawo Alice nyankopon tu wanamo nsiye na wo mwawo na wankoto amaniem. Happy birthday to you Nana B akwaba ya no yamini nobody Nana Krobea sorry good ewie ye ne wahia ewa afidie so kana na bi ho asem kire yen yo adofo atifo me chia mo kwasronko so eye modofo made nyina na bi na baba mo nche twetwa pomdi ho nkomo adodi dodo na tenenka dodo na so nyante so te na bi a enye bibia se eye enam yade ehu aduru obi enam yade ehawo se gonorrhea ehawo se syphilis ehawo anakra media ne nua no keka ho ni nyina na ebom eka no egbo no tofa se enam yade ye begwedwam ni ya pense mu na wode ewum no otutu amerika no aka ohwe aduro ni bi aduro ni di ni na bi bebe ye to aduro etu aduro ba ko se mienu se miensa ubowurama ubenye bi ho aduro no eye mienu ye di nsuo no enom topaye no ode be no ma no pa mienu anyumre no pa mienu anyumre wan kasa bo se ndam yade a ye bodi a kire wo no nyina afiri wo so na bi me di number no etu mframam number no dia na hu hia Mante hen so kopo ba na so odi nka age ne number wa adwuma no wa wie mu fa aha tinana bi number na ye 0549 99 92 53 0549 92 53 dia to so bema ana wo ba wase na kekawo ensu boni bi ene firi ho ba ana pampan boni bi pie firi wa hemfia hwehwe aduro ne fe na bi ni bi aduro de bia me kam se o noma wona wo hokani ana oba ona na twempana se wo ware no woni nebe no wo pese otu yade na se dia enye sa dia ebe ti se de wo hwie nsu gu kurachi yade ne be sa aba because of say yade no ebi obi wo me ho a ebi wo me yere ho ebi wo me yere ho so obi abedi me ho ti mumie do mu no aduro na emo ni nyina firi mu ni padua ma no ano no good wa udweru bia ho keka ho udwa udi afi dwu ho gwiri sha krante ye kunu no e pa cho hwehwe adu ni bia kira kwa na hwe ade oba obu se wa yase ye ya uyo ho hwe nyeye anase oba wo pa wo be ma no hie zo ni sa ba bonten oba obra mpa ho da ene me ntonchia na no adu ni bi na hwe ade ubenyin sen ententem so gese bia wa wo de ne ye firi mu de enye sa nko ade a ubenyinsen eyadura ye kan se ya onjin dida because of say what you de bia ha ya te abre enso de me say won ya wo koso hwe no ehu say yes
me no kwafo na mekasa ti misro utie me ne sesa enam yade ni bi hawa be ma bi wo ha ono ne huzu no asai no the problem na mo ba no o sai scooter me dem me first born 25 years edi wo first born 25 years ebe pe me no yade wo nyare bida yade betuma to kwam be ma enyo wajinyi na ka hokoto hwaduro ni bi uhuzo na se kra ebeye ni ye ama na pi etese more mpampa na adi gina oba na kwansin na wo fefe wa be hu say yes wato abo tina na bi aduro na ye kan sa no de me se ti se wo sohwe banchi da wa obaka se enye bato no na be hu say ya na asenye tina na bi aduro ni atu agudwa so ba bia wo biara wo buwra heba shop chemical shop bia bodin se ko penana bi oti anu abonze to pai na hye ho wawie fat to isu no nom to pai ni mienu na pa mienu anwumre infection bia ye bodin se infection e be free so good anu kwasempa kolabu wa ne ye de sayade na wo no obe pusa na ni sa na bia na ni kokokoko na akora na ni pruzo ni nyina wa hweyi akwala no bitime ani bitime fra otimi sua ngoma enko akiri wo hwe board so na atu abom enti se wo ha wa biti obaso a hwehwe bi ma ankwala ni nyinara no mo nom wankasa busa akora na su be fite na himfie ni akora waye monyo wontimi ni die sa endem yade na ate o de pua no etimi mo ba ye cheko de bia yade wo no ho de bia wo yare odum bia adruwe mesi obetie si be ma wo prostate Johnson anajo odunso penti roba mienu anajo na se wo cheki o sugar na se nye diabetes dia tutumrika de ko hwe bia kira kwai wankasa obo say yes mini atro na no papa bia ya wono ofre me wose na bi na me dwonso ma ade eche enne wose wo dwonso mienu ana miensa wose wo timi wose wonna aduro na boa no sa papa de na Krobea nyame aboa da krokwa kofa mo chirifunu kura breme aduro no ta woto man krofo na anim woto ma obi aso a no afrem nana bidibia ma wei no no me wose ye panti a yenkone yenkosra no na me say eno de me kwaso korma bo nipa miensa ho wow omi nyina aso age aduro na tum say aduro ni ye wow na me say yes papa yi o ye aduma na emom no nyame aboa da kroba twifunu na breme etimi sira wo habit so a hwehwe aduro na fe na bi go heba mixture no ene ne capsules ne nonom aduro no ya to agudwa so ba bia wo bia no mebobom na brono bi kakra ya miminim no mebobo na se bi wo odie no mu atutumdika ebi ni mo frame nya ba bia na binim se ada se mi aduro no de dos mi ntimi mbobo kene beje tam ni nyina da na so da bia me ka me se ye jafidie ma me the whole day na se metena so kasam ma de eche na se aduro no nya enye me time ko radio so ya me time kra me manenso e bi ka papa na masore yeso no okoto aduro no e na di adanse adupa ne ton ho ntimi sremo muntie me bretia wa bi me fa number ne santum frame na me bobbo ba bi aye bi wo no me number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 ba bi aye duo no wo new road anatafu new road atafu new road PFA okay PFA pharmacy wono otunduro ewo ho nyina monko ho a mo penda ka du na kansia mo benya bi ewo honom apidan keba owomrom bi honom misti heba ewomrom korenak ewo asham dani heba o asham sha ewomrom hab me wo asafo oben OA terminal no ohoso ko ho abenya bi Fred Mans ewo keo be kwai okofojo heba oben police station no bogoso unique heba okohwa bi honom entonso aboaso simple pharmacy okohwa bi honom adum promise heba okohwa bi ho classic great amsap on Samsung office no edi hanimu okohwa bi ho entonso White House anase China House okohwa bia obenye bi honom Brema UGC Asabe Junction hwa okohwa ebi ho kwada so Pokan Junction ebi honom abua kwa Oasis abua kwa Pure Leaf heba womne police station edi hwanimu also kohwa obenya bi Arms heba ewa Abrepo Junction baby Asantase Patase elodu no ensafiefo no nche honoma Top Amazing or Tafu Methodist Asonda na nche hwa also kohwa obenya bi ejoso ampaba me come for you hearing heba Besiasi road no so kohwa also ebi honom adusa
herbal clinic ya wo go filling station wo makru no e so kɔ hɔ a obenya bi Sofolai Tenatet herbal obenya bi honom Swami Casablanca pharmacy obenya bi ho Chronom Big Brother ubenya bi ho Tech Junction Juruponia ekwana no ho ana Tech Junction krona keke woni Juruponia na bo ho omu bia akɔ hɔ a ubenya na bi enuro ni bi honom atɔ wode no kwada so ahemfie no opposite hɔ a wo wode no ho a ahemfie no ehwe ni mu hɔ a pharmacy kese na bo ho no okɔ hɔ a ubenya bi apiadu ukosombo heba ubenya na bi aduro ni bi Aboabo station 31st market na ho hɔ a babi a dana omesi omo ato ho ta omo to board agu ho no edan na chi hɔ a ho na ramat wo ramatu ho so kɔ hɔ a obenya bi ho no atonsu Monaco Junction KNG heba ho so kɔ hɔ a obenya bi Aboabo number 2 Tofik Masalachi nanim hɔ a Robert ho so kɔ hɔ a obenya na bi aduro ni bi atɔ ahodwo ade share from the Kumasi FM omo atenga junction so hɔ a okɔ radio station hɔ a ɛhɔ no ma yɛ sɛ a police station yantum tembi abekubia no ubenya aduro ni bi atɔ konongo okɔ living home heba or police station de chi hɔ a ɛna ɔboase smart heba kɔdeɛ in boost okɔ hɔ a aduro abusu baabi a minim de ɛdɔso baabi kakra minim ne ya na me de tutum frɛmba enti baabi a ben wɔ no mo wɔ kasa wo pɛ nana bi eno ano no wawie boda ba number no 0549 99 As an owner of Walton Goggins goggle glasses, I know how to make slick-looking goggle/glasses, but I have no idea. 999253 Bidin chia sonko e ma me ho kani good eduro nwumre wona mamba bi pada no correct to ba pa joana Rodin shira wona nkora ni nyina piafo yeda se eburu arofo Nana B of Nana B herbal and then Nana B go herbal mixture and then the capsules no eduro mienu enantibom topa ye ni hye nsuo ne ho na wo di nsuo no be meme topa ye no no anyi wa hoto ehho asem no abekan wa sorry se ne ewu nipadua ne ye wo se ne honam ye wo no fre Nana B no ma no sese ya wo ne papa no nkasa no nkyere ne omemu mfama ho ene simple plus for nyankopon hyira mo adofo ne ade hye se wo be kumase ade hye man a ye ne Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe ena wugina kajetia Dubai getu honom no a ne hwe animu edan abrosane esi wo no for first floor ho ube hu simple plus aso ye wo ho na adofo the trusted brand in Ghana now eba phone accessories ho a eye simple plus ena wie wu a wutie me se wo to charger na enye simple plus die ni bia ento enye papa mo a mo use iPhone Samsung phone Android de ene ya mo de charger se ye papa ya wo to a wunya value for your money eye simple plus de ne chargers no ebi na me yutuo e badwuma se na ye papa nso ena wo pe battery unim se battery e boa phone pa se wotena ho na wa anya charger papa amfa charge wo battery na ma battery ni huhura e se wu screen na nso se obenya battery papa de wo charge a entete basa na ye papa eye simple plus de no enti phone battery se ye kama de oba simple plus ha ubenya bi open hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth protectors covers iPad any power banks ahodo a bra ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto de nkronko de akodi udwuma ya nama ye 0244 590374 ena 0241 709636 and fit homeopathic clinic for wa hirma kokobin adofoni ade hye Benjomas company no 18 junction ne so ye ne yedi mfidie free India yede aba Ghana ne yede ye adwuma wo nyasem ketwa bra ne hwehwe wo nipadua ne mu ye hunu yade ne kofa ba ne mfa aduro nkan wate ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so ya wo nipadua ne namu nyina abekọ wo pa wo enamu yade no akote ani ho haw wuntirimu twetwen sasabro anasa asikyire yade ulcer ne nyina ye wo ho aduro enuro nketenkete no yede be ye ho adwuma fra ye wo 0244 583859 and 0275 969414 digital heba for the grow fine aba grow fine yo dende so dem krom na ate se ka bi paisa tubirika na je de grow fine no eye mojaduro papa
ya wo nipa da sani so nya bi na so no no mo ebeboa pa aduru ahode nuru ahyemu ma tonchom ya wo no mo eboa ma nipa dua gina brane sa wo yare na wo num grow fa ya ho to ntem e na wo yare na num grow fa ya bo ho ban e ma yade enkan wa wo num ato ananse chew dura na adua wuntumi na wo sori ana honam ya omre num grow fa sa wo menses wo issues wo ma aduru amekanfo ama na awie eye grow fine herbal tonic edrobo Otec FM ubenya biato ena ba bi eto nwo bi anso kwa ubenya grow fine biato ye number eye 0244596532 0244596532 ena 3p garlic mixture no eye Piwak natural health for ena ede aba unya bi na so nom now there all the time you feel very weak with the mu da bia na oni padua mi ya pressure nyina ye cholesterol nyina ye immune system na ye mre ono a kope 3p garlic mixture aduro bi na ano nom a aduro ni be jew misi heba kolnak ne dani heba ba bi eto nu bi akwa 3p aduro bi nya bi freyen wo 0248928824 ena 0201000021 eradi fie heba center Dr. Mankwa owo kronum bosie red park papa no owo duro soronko a wode yetremu adwuma so owo problem pa wo timu a baby esa fata so obani ena wate namu yade a papa ne beboa wo etwere yade e ha o moja broso also stroke de wato form entrimu twetwen wa ye mrempam ana se yefunu mu kuro bi no anya awurade fie heba center ono ne beso ye wo yade na ma kwato Dr. Mankwa number ye 0241 093915 ena 0549 206633 awade achiame fatre yo me da se yenchia ye tiefo nyina titiro abom so hema na me mawo awie akra tew minim ba bia awrei ukosua ne dua ne free so usua ne school se hwan na kire no se utimi edi ensuo ne ahonhom maako du night waso bodua na tumi se obi a o rap kra na de o ka anwensem kra no ko betwetwim we de pa edunai penyan ye de age enipa baako na kra wonim se adesua baako mienu bi a ewo mu nsem ne de dɔɔso de edi nkan se obi ka se me yenkoja me baabi a ye bisa baabi kra ode wo kwa ansa papai baba ya wanya ni we nyina kire se awura yin kasa ye mu nyina kire se Moses wanka kire papa ne se baabi a ode ne konie enam ne so ene wakwa wakwa konya wu ofri se wode na adwen ebiti papa no mato asase na asema. Yeah, I'm an AI, but I'm here to talk apps. Real apps you can build in minutes with Base 44. This finance app solves your business headaches, tracking invoices, managing clients, keeping payments in check, all in one place. Go to Base 44 and write your prompt, what your app should do, how it should look, and the problems it should solve. Base starts generating your app right in front of you. Invoice list, client profiles, payment tracking. It's like watching a team of developers, designers, and a business coach bring your Chiko wiade na ye bodua emu mienu betima wu na nsia ne na mo mu obi ankuru ne sunsum atini mu enti sa wo ne don bi ya ade na obi ka so obebodua na ofie nye se de mete ye ya chase adwane menye ho akinye dwane fise bi ade wo ya de bo me anya me hwe no ebi a won de onim ne nice bibi so bio enye ni panyina na ka so obebodua wo se ogina ho obi wo ka so obebodua wuni ani ndi obi aka so obebodua dwane obi bodua entimi nya wo ko bo obi dua betimi adane aba so na gina nipa kro sunsum edi na kire obi so bo eni bo so mienu team na na akro no akromfo o mawi amanfo phones o mawi o niam ya buru o mudua yi say ya fast say na awrai die yi ya senka kro no kra nka akromfo ngo masa efiri eni die gina ne gina afa ya awrai na no de pa wakasa pa na baabi a na wo so wodini dua ne fa no wanfa ho de waye wade ama na ye oya no ne ebodua wo mo bata ho ni nyina wo mo ha ne sei de wo so wabodua na wo modua ono na akobo ni dua be ma wo so wa hye wonyinsen na wanhwe no mo fa yew mu no na wo no ne nam ho na obi obeja no awu de o ka so ma firifie ho ono awu de obeka bie ono awu na dia wono bedi wawu no wono eda so ne nam ho
o so de ono na be call last engosi da be nje waku emu nyina awi anza na de ono abekọ wo we nim si we ne ne ma ne ye last ni duabo ne de okay wa mo ne yie wa mfa ba bi yie kura ewo mu se duabo enye se de da bia ye ka no ono ne de ne de enye firi se o mo maku o mo no waku o mo kwa good waku o mo kwa afei midisi DNA ne de o mo mienu o mo pe o mo mpe DNA ne ebeye DNA no motisi wontimi nkasa wonye DNA no wayanim ada ye free akọ office ya ye hyew da ama wakọ akọpeska abanye akọ DNA no awura isu ntimi nkasa akwada no o mpene me yenye ne DNA da said ya wasi DNA de ben ne chen wewu no enya no ne DNA ye beye DNA ne ehuna akwada no e papa kasa okay ano no medase akra ma me fansi ya bebre wom mate enso be ye ndai mate da se ebru na wiai akwada ketua yi ye frau Grace Owusu akwadai Germany abruchimamu na owo ene Grace it's your birthday ene ye wawoda na nyankopon hirawo nyankopon enye wo kese oma wo nkwa na oma unimdie happy birthday to you Grace, God bless you. Aja kwa me na we de me yeni taw se kwaku ko no okay Moses na Owusu na adwene ofage we sapofunu na wade campus no wo se mo okokuma wade campus na reges no mo campus se wutie ge no nkomo na odi no se o ka kire me se me mehwe ma o campus wo hu ma ne bi wo na be fa we wo se me yiri ko sirem ntimi nya de obeka me ho hye kakra se wutie ge no nkomo na wo se wo no aduane ya bra mi bi okoda wo ore no owo yeri na ti o na Moses na team ko me boa o na team ko Moses the team ko no nti we no na e yaw no de ko bodua no na we ba bia me blame ni say o papa ni ho assembly man ni ho he sa tem na papa no ko no